Ekodu obi akyi. Yo ebusuafo yɛma hɔn adwe ma hɔn akwaaba dze ba ɔyɛ Coastal TV kasa dwumadzi do ne ewimbir so Nyankopɔn ayɛ n'adom na yebehyia na yesi nkonnwa na yɛakyɛkyɛ hɛn adwen fa nsɛm a ɔkɔ etwi ɔkɔ bɛma wɔ ɔman Ghana afa ne beebiara na yɛakyɛ hɛn adwen na yɛdze yie yɛdze ato yie dɛ ma ɔbɛyɛ a yɛn nyinaa bɔboa na yɛakyekyere ɔman yi edze esi yie. Me dzin dze ɔyɛ Danny Abaɔna na me nsa aka ɔyɛ me nua ɔyɛ Nana Richard Fredua Agyeman nyɔ ɔno ɔyɛ social commentator ntsi ɔban current affairs a current issues a n'adwen mu dɔr wɔ hɔ paa yie ntsi ɔbɔboa hɛn na yɛayɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu na yeetum yɛdze yie yɛdze ato yie na questions a ɔsɛ dɛ yebisa no yeetum yeebisa na ma yɛ demand answers so fir mpanyimfo hɔ na no so mber pa mu no mpanyimfo wɔdze ano yie wɔdze abɔto hɛn enyim na ɔnye hɛn bɛhwɛadzefo nyina na yeetum yɛaboa ma Ghana mpontu aba mu. Dɛ mbrɛ da biara yɛka no, yɛkyekyer ɔman dze esi hɔ dze ama ekyirmba, hɔn so wɔba a woenya ho mfaso. Ne dɛm ntsi, ndɛ yɛwɔ nsɛm beberee no ara wɔ egu pon do a yebotum yɛatwetwe ho nkɔmbɔ. Odzi kan, yɛbɛka ɔyɛ hɛn nyina yenyim Aksa Energy nsɛmsɛm yi a ɔbae yi a hɛn nyina Asante Berquin ɔyɛ adze a woetum wɔse wɔakɛgye sika na wɔakyekyɛ dze ama mpanyimfo bi a wɔabobɔbɔ hɔn dzin. Na dɛm issue yi ɔbɛyɛ akyɛ kakra nso so ɔnnyɛ adze a onya nnyewee ntsi no onya nnyewee so a na ɔkyerɛ dɛ nyimpa dasani nso se yɛngyaa ho asɛm ka. Yɛbɛka na yɛbisa nsɛm. Ndɛ hɛn asɛm kor a yebisa wɔ dɛm AXA deal yi mu yi nye dɛ, annyɛ biara hɔn a wɔbɔ hɔn dzin nyina no hɔn dodow noara wɔwɔ wɔyɛ nkorɔfo a ndɛ wɔwɔ aban mu, ɔkyerɛ dɛ wɔdɔm ɔyɛ NDC party no. Ntsi yebisa dɛ annyɛ biara no NDC party anaadɛ NDC aban wobenya akokodur na wɔdze ahwehwɛ dɛm nsɛm yi mu, mpo sɛ bi wɔ mu na sɛ ɔyɛ hɔn party ba na sɛ odzi fɔ a, wobotum wɔdze ma woegyaa no mu na mbrɛ no nye no edzi anaa, anaadɛ wɔdze bɛyɛ kɔkwasakɔkwasa. Amamfo sen dɛ ne nyina nsɛm a aban yi bae, wɔakyekyer hɔn party mba no nyina no, wɔafa kwan bi do woesian ahoma no ma dɛm nkorɔfo nyina wɔafa hɔnho edzi. Wɔse sɛ denam Tamaklo Maslong nsɛnsɛm bae yi, ɔyɛ adze a hɛn nyina nyim. Seseiara dze, woi prison koraa mpo a ɔda no, woeyi no efi hɔ, wɔama no free dɛ ɔnkɔ. Nna nkorɔfo so woribisa dɛ, Ah, kyerɛ dɛ yɛtse mber twaa mu no, yɛtse Mabian Johnson nsɛmsɛm no so so koraa no, ne nyina dɛm nkorɔfo yi ara NDC mpanyimfo na hɔnho ka dɛm nsɛm no mu. No so yɛnnkɔ yɛnnkohu n'ano. Ɔno ɔno kɔe ara yɛbɛnya a ɔyɛ ma yɛto yɛn nyinaa dodo no ara onyim ɔse government official one no nso so ɔba bɔtwam ɔkɔe na seesei a yɛnya AXA energy scandal na yɛbisa dɛ anyɛ biara no aban bɛnya akokodur na nkurɔfoɔ a wɔn ho bɔn AXA energy nsɛmsɛm yi na wɔatum wɔatwe wɔn aso anaa. Number one dzin kor a wɔbɔ a nkorɔfo bɔ a odzi kan yɛ ɔyɛ Doctor Kwabena Donkor nna ɔyɛ Minister of Power at that time no ɔno na ɔhwɛe ma dɛm ma ɔsɛ dɛ wɔdze to yie biara no wɔdze toe ansaana dɛm deal no wotum wɔdze ama contract no wɔdze ama AXA fo ma woetum wɔa supply Ghana plant ntam na du nso ɔrokɔ do no nye dɛm ntsi annyɛ biara ibisa dɛ wobotum woenya dɛm akokodur no na wɔdze ahwehwɛ dɛm nsɛm yi mu na mpo no hɔn a hɔnho bɔn mu no woetum wɔatwe hɔn aso anaa? Nyew, asɛm kor so a ɔrehaw adwen yɛ seseiara legal vacation yi a ɔwɔ hɔ yi, yenyim dɛ ɔyɛ adze a ɔnnyɛ adze fofor. Legal vacation de, afe biara no hɛn judges ɔwɔ dɛ wɔkɔ wɔkɛgye hɔn ahom kakra. Nyew, naaso wɔkɔ wɔkɛgye hɔn ahom a, ɔno nnkyerɛ dɛ court onnyi dɛ court tsena. Ɔwɔ dɛ court no ɔkɔ do ara, ɔtsena nsɛm bi wɔ hɔ a ogu do ara wodzi court. Na abansam dɛm na ɔsɛ dɛ wɔkɔ do ara na wodzi. Ma ɔhe na ɔwɔ dɛ wɔtwɛn na sɛ vacation no wɔ resume a nna wɔdze dɛm asɛm no wɔatoa do na woedzi. Ɔnam dɛm ntsi seseiara no Chief Justice ɔama kwan dɛ ɔyɛ legal vacation yi a wɔro vacation yi a ɔrokɔ do yi ɔama judges binom kwan dɛ nsɛm bi wɔ hɔ wɔnkɔ do na wɔntsena. Nso ɔyɛ criminal cases a biara fii dɛ. Ɔyɛ political motivation na ɔrokɔ do, na ɔkyerɛ dɛ dɛm nkorɔfo no a wɔyɛ political opponents no, wɔpɛ kwan bi do na ntsɛmntsɛm noara woebua hɔn fɔ na wɔdze hɔn akɔto mfiadze. Na mbom sɛ ɔba no dɛ ɔyɛ aban no mu nyimpa dze a, na ɔno wonyim kwan a wɔbɛfa do a wɔbɛyɛ ara ma dɛm nyimpa kor no woegyaa no, osiandɛ yɛwɔ precedence wɔ hɔ. Ne dɛm ntsi, yɛwɔ nsɛm a kor ebien a yebebisa aban no mpanyimfo. Nna hɔn mpo a wɔreka dɛ dɛm legal vacation yi onnyi dɛ wɔtsena criminal cases do no, hɔn so sɛ hɔn nsɛm yebisa hɔn. Ne nyina no yɛbɔboa na yeeyi ano. Ɔyɛ ne da na ɔyɛ nyimpa a ogyina hɔ ɔkasa ma ɔyɛ aban, ɔyɛ Minister for Government Communications Felix Ofosu Kwakye Honourable. Ɔno ɔdze bɔtoo gua dɛ ɔyɛ National Cathedral nsansam a ɔbae no ɔyɛ adze a aban paw ɔyɛ audit service ma wɔyɛɛ forensic audit wɔ ɔyɛ National Cathedral nsamsam no ho. Seseiara no wɔdze hɔn report, woewie dwumadzi no ma wɔdze report no aka ma ɔyɛ Attorney General. Ntsi Attorney General so ɔbɛtsena hɔ na ɔahwɛ ɔyɛ report no mu na beebi a ɔwɔ dɛ wɔdze yie to no na wɔdze yie ato, beebi a ɔwɔ dɛ wɔdze ɛnan etsi wɔdze to no na wɔdze ato. Ne nyinaa no ɔyɛ adze a Attorney General dɛm audit report yi obegyina hɔ. Ntsi wɔse dɛ hɔn obi a no ho bɔn ɔyɛ dɛm report no biara kyerɛ dɛ wɔafa ɔyɛ Ghana atutuafo wɔ ne sika ama wɔafa ne nsa ase no, dɛm nyimpa kor no ɔyɛ adze a wobotum wɔatwe n'asowa, wɔnntum mfa no ho nkyɛ no beebiara da. Ntsi no ɔyɛ adze a no so so yɛwɔ nsɛmbisa a yɛbɛbisa ɔyɛ Attorney General na ne mpanyimfo na ɔnye hɔn nso so mpo a National Cathedral wodzi enyim ma wosii a woennwie no, hɔn nso so ɔyɛ hɔn nsɛm bisa hɔn. Annyɛ biara no wɔyɛmfa politics no mfa nto nkyɛn na National Cathedral yɛndwen na yenhu dɛ ɔyɛ project a ɔbɔboa ɔman no na yɛnkɔ do ara na yensi. Annyɛ biara mpo no sɛ yɛresi so mpo a, ɔyɛ ɔman no sika na ɔwɔ dɛ yɛdze si anaa dɛ ɔwɔ dɛ yɛgyegye sika no yɛdze firi nkyɛnkyɛn ankorankor no ɔnye ebia companies na yetum dze si, osiandɛ ɔbɔboa ɔman no. Ne nyinaa ɔyɛ nsɛmbisa bi a yebisa. Ntsi dɛm mber yi dze, gye mber, yɛda wo ase dɛ aber biara no wo kasafir no ɔda ha ma ehwɛ dwumadzi a ɔkɔ do. Ntsi kɔ do ara na enye hɛn tsena osiandɛ ewimbir yi yɛwɔ nsɛmpa beberee no ara yɛdze mbɔ aber a yɛbɔtwetwe nkɔmbɔ afa dɛm nsɛm yi a yɛdze egu apon do yi. Ntsi enye hɛn tsena na ɔmema mbrɛ da a ɔyɛ akwaaba na hɛn nkɔmbɔtwetwe no yebotum yɛdze ahyɛ ase. Nana Akwaaba, sɛ biribiara bɔkɔɔ? Nyame adom bɔkɔɔ. Yo, yɛda Nyankopɔn ase. Na ɛɛm yɛmfa saa ɛɛ issue wei nhyɛ ase. AXA energy deal, yɛaka ho nsɛm saa, I believe sɛ every day biara new development ɛba. There's always a new twist to the issue. Nti na ɛwɔ sɛ yɛtumi kyerɛkyerɛ yɛadwene na yɛtie wɔn a wɔhwɛ yɛn nso so wɔtumi te nneɛma baako mmienu bi ase. Do you honestly think sɛ based on previous experience a yɛwɔ any precedence a ɛwɔ as far as this government, current government is concerned, ɛnyɛ biara aban bɛnya saa akokoduro no ahwehwɛ saa nsɛm no mu na wɔn a wɔn ho bɔn mu no wɔn atumi atwe wɔn aso, anaasɛ ɛbɛyɛ one of the issues a it will not live to see the light of day? Meda ase. Mefa saa kwan na menkyia ahwɛfoɔ, wɔn a wɔhwɛ no ma wɔn tie nyinaa. Mo bibiara adwo. Ɔdɔm asɛm no ofidi ato hanom na mbɛtie nea yɛbɛka. Dan, saa issue wei no, yɛde wo question ne sɛ na aban bɛtumi anya kokoduro sɛ ɔbɛhwehwɛ mu anaa? Bɛka sɛ yes, aban bɛtumi anya kokoduro sɛ ɔbɛhwehwɛ mu. San sɛ aban ayɛ bi da. Ɛyɛ President Mahama aban first term no, ɔyɛɛ bi. So ɔkae National Youth Employment ɔmo issue bi no a yɛn nua Abuga Pele ne ho kɔ adwa mu no a ana President John Mahama at that time no, the first term no, ɔmo hyɛ nhwehwɛmu bi ase a ɔmo hyɛ ase a ɔmo prosecute, ɔmo de no kɔɔ court a ɔmo free power a aban no atwa mu no bɛyɛ a ɔno nso so toa so a yɛde no kɔto mu no. Nti ɔmo ayɛ bi dɛ no, ɔmo bɛtumi ayɛ. Megye di sɛ nneɛma amanfoɔ ɛɛ cast doubt sɛ ɔmo ntumi nyɛ no ɛyɛ nneɛma bi a nansan esisie. Yes, nneɛma bi te sɛ nsɛm a sɛ na wɔka bi na ɛrekɔ so ɛwɔ abandada no mu a ɛfa aban a wɔsi ne nkurɔfoɔ bi a wɔn bɛyɛ naa no, first thing sɛ ato gyina bɛyɛ sɛ wafa no repɔ so kɔ a Me mentoa so bio, megyaw ma wɔnkɔ. Ebi wɔ hɔ nso o, yɛakɔyɛ pre-bargaining ho ahwan, wɔn nso wɔbɛtua 60%, wɔmfa 40% nkɔdi, yɛgyaw ma wɔnkɔ. A na wohu sɛ saa nneɛma a na sika ne nneɛma a na sɛ wɔyɛ yi wɔ wɔn investigate wɔn nyinaa na ɛyɛ adeɛ a na emu du. Issue bi wɔ mpo a sɛ wote a woyɛ ordinary person te sɛ na sɛ wote issue no a wote sɛ wei deɛ sika bi afa baabi a ɛsɛ sɛ yɛgye. Na saa mmerɛ nyinaa yɛangye ɛna yɛfa no repɔ sika. Ebi te sɛ ambulance issues yi a na ɛrekɔ so yi na involve current finance minister yi. Wote a nso under Speaker Bagbin that no yɛ minister of health ɛna wɔn bɛyɛ saa initiative sɛ wɔn kɔtɔ ambulance aba because that time na akɔ aban yaresa bi ambulance sene bi ni kakra na ɛwɔ kora mpo na asɛesɛe ebi mpo ni hɔ nti wɔn kɔyɛ nhyehyɛeɛ ɛna wɔn kyerɛ so ambulance na yɛpɛ no yɛpɛ dodoɔ sei yɛpɛ specifications sɛ ɛwɔ cars no mu no enie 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 na time a nkurɔfoɔ no yɛ ready sɛ wɔn de cars no ɛba no that time no ɔno ni ɔnyɛ minister for health biem na mmom na yɛwura Segbefia na minister of health ɔno nso hwɛ faa mu. No, no, deputy minister of health at that time. Yɛwura Segbefia time a ɔwie ne ba. Aban ɛwɔ hɔ no na ɔno no yɛ deputy. Time a ɔno deputy but time a ɛɛba no na bɛbu na efiri hɔ na ɔno mmom na bɛyɛ substantive. Nti ɔwohwɛ nhyehyɛ a wɔn hyehyɛɛ na na cars na wɔn de aba na na nyɛ no na ɛwɔ mu nti ɔrejecte yɛ ɛna ɔtwerɛ krataa kɔma ministry sɛ they shouldn't pay them because of nneɛma a wɔyɛɛ sɛ ɛyɛ sɛ wɔ car no ma ɛyɛ nea ambulance yɛ no edi mu no saa nneɛma no nyinaa anim ɛyɛ tonto ehunu de abɛsi ha nti yɛn nipa ɛho so no na yɛama ɛfɛn sɛ nkoto akata general instructions mo tue sika no ehwɛ mu no na the then deputy finance minister na ɔyɛ finance minister ɔna ɔkɔtue sika no a ɛno kɔ ne na nenam court a na nka yɛ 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 saa nyɛ bia mpo nka yɛn nsa nka yɛ sika ɛmɛ asɛm die no kɔ so kɔ amete sɛ partners a wɔde cars no baeɛ no so wɔn pɛ sɛ nka wɔn etua ka no bi a mpanyinfoɔ ante ase daabi ne kesi no wɔn ntua no nyinaa saa na ma no kɔ so a fofi ato ata aban sisan baeɛ a ɛbɛɛ naa no nka yɛn mma kesi no ntoa so na nka nkɔtoa so nkɔdu baabi a nka court nankasa bɛgyaa wɔn na baabi anyɛ ne saa na mmom no ɛbɛa ne ɛfa no repɔ so ka mo gya mfa mo nkɔdi nti ɛno na ɛma amanfoɔ ɛcast doubt sɛ anaso saa nneɛma wei nyinaa no aban bɛnya kukudu ahwehwɛ mu mu anaa ɔma bɛnka sɛ ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ because na yɛka ma bɛyɛ ndwa ma bɛyɛ ndwa sɛ na ama abɛn ne si wɔ power ɛba abra NPP wɔ power. President Kufuor time na ma bɛyɛ ndwa issue no nyɛ sɛ dream di na yɛka sɛ kɔɔ so no ba so President Kufuor time na emu no issue no bɛda adwa a the then leaders no mo da ma bɛyɛ ndwa nsa no a ne yɛ prosecutor mo landing na ɔmo nsa bɛda adwa no sɛ ɔmo ba bɛga na mpanyinfoɔ bi no time a ɛba abɔnten no na President Kufuor ne na wɔ power yɛka sɛ ka the then government na ɛsɛ nkɔhwehwɛ mu na ɔmo anyɛ a ɛsene kɔɔyɛ nti na it was under NDC government. Ɛna ɔhwɛ government official wa no nso ɛno nso baayɛ no so a time a saa issue nso bɛda adwa sɛ sei ne kɔɔ so na yɛma obi sika no ɔyɛ official one n'asefoɔ no ɛno nso bɛda adwa abira na Adan Akufo-Addo ɛwɔ abɛn mu nso ɔrefɛ ma ɛfɛ ne sɛn ɛyi the then special prosecutor ɛna mɛka sɛ matami de yɛ report bi bɛka sɛ wɔhu nipa a ɔyɛ Ghana official one no abɔ ne a wabɔ ne ɔbɔ ne report mu ɔkaa sɛ because sɛ yɛ kɔ election nti no ɔbɛ sɛ ɔbɛhyɛ saa case n'ase na nipa no bɛka sɛ ɔkɔ election nti no ɔbɛ sɛ ogu n'anim ase nti ɔntwa after elections no a fofi ato atomatami so de firi hɔ nom ɛde Kissi Agyebeng Kissi Agyebeng bɛyɛ no ɔso ɔne bi mu akasa wɔ aburokyire nti saa nipa no nye obiara na wakla obiara o ti point n'ase na ha nti deɛ ɛkɔɔ so no saa mmienu nyinaa na nyɛ adeɛ a ɛyɛ under them na issue no ba. Airbus. Yes, Airbus government official wa no ha no ba under Akufo-Addo but no president bɔ kyɛ ma ɛfɛn sɛ special prosecutor wɔn nhwɛ mu ɛna matumi deɛ sɛ wɔayɛ preliminary wɛ no wɔn hu nipa ko no ɔyɛ nipa asom esi a ɔyɛ so because of elections nti no ɔtwa after elections no watoa so a no nso so Kissi Agyebeng ba no ka so nipa na mbɔ ndi kwan po no ɛhwɛ nyɛ ɔno asesisi a ɔno nso twa case no eti saban. This is the first time a ebi si wɔ ɔmanpanyin a na osisi ɔwɔ sisi ano na the first time a sɛ issue na aba abɔnten nnɛ a ɛnɛ no nkata wɔn a wɔbɔ ntoa na ɔbɛgye tumi no ɔkaa sɛ ɔkɔɔ fie no ɔkɔsua nneɛma bi ɛhu mfonso a ɔyɛɛyɛ. A saa mfo so akɔyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛba na ɔbɛ ɔbɛ make correction. Nti fi sɛ sɛ ɔpɛ sɛ gyi ne di wɔ saa kwan no so a, saa asɛm wei no, ɔnhwɛ sɛ yɛbɛhwehwɛ mu. Sɛdeɛ Attorney General kaa so, wɔn bɛgye judgement no, wɔn ahwɛ no, wɔn ayɛ na wɔn asa ahyɛ nhwehwɛmu ase no, ɔmfa ne nan si fam na saa nneɛma no mmra so. Ɛno nkutoo na ɛbɛma Ghanafoɔ agye n'ani sɛ ampa sɛ ɔkaa sɛ akosua biribi no, akosua biribi ampa. Ɛno nkutoo na ɛbɛma Ghanafoɔ agye sɛ ampa ɔnsosɔ saa nneɛma no so. Sɛ ɛkɔ so wɔ obi abɛn obi abɛn mu na sɛ wohwehwɛ mu wohwehwɛ mu deɛ a, ɛyɛ a na mmirika a yɛde yɛ no ɛyɛ ntɛm so, na wohu sɛ wopɛ ntɛm ama nea ɔka fam ho opposition no, obi ahu sɛ ɛyɛ nokorɛ nti na owura ahye na woyɛ. But wei deɛ, ɛkɔɔ so abere a na ɔno no wɔ so ne first term mu na saa nneɛma wei kɔɔ so. Nti ɔmfa ne nan nsi fam na ɔnhwɛ sɛ ɛbɛyɛ adwuma na amanfoɔ nyi ni sɛ ampa ɔnsɔ katahyehyɛ ne prɛɛ so. Sɛ ɔyɛ saa nneɛma no na a, ɔyɛ saa adwuma na party ma no mama no kwan ama watumi ayɛ. Ebi ɛka ɔno nko ara nka ɔbɛyɛ o, nanso pressure from party office officials ɛne grassroots no a those especially those who have links to mpanyinfoɔ a wɔn din aba adeɛ no mu no, would they allow the president to ensure say the relevant institutions no, they work? Ɛno nso yɛ adeɛ baako wɔ hɔ, because mekae sɛ nkyɛn biara yi a aban yɛ mu na sɛ somewhere last as early this year, wobɛkae ɛɛ ɛɛ owura mmarahyɛbadwani a ɔwɔ Assin South, ɔsɔfo, daabi, Assin South, Assin North, Reverend Ntim Fordjour, keka biribi fa sɛbi nnubɔne bi a kɔɔ so wɔ port ho na airport ho n'asefoɔ ama wɔn panyin ɛkaa sɛ o securityfoɔ no mfrɛ no na wɔn nhwehwɛ mu. Ehu yɛn sɛ party communication agye biribi abɔ so a securityfoɔ no koraa mfrɛ no, na mmom ɔmo na ɔmo ne no ɛyɛ banter ɛwɔ social media mu a securityfoɔ nkɔ anyɛ dɛ amfrɛ no. De ehu yɛn nso ayɛ sɛ o securityfoɔ pɛ sɛ nkɔkyere prɛko pɛ asɛmɛsɛ badwani a nka obetumi de krataa akɔ ɛfɛn sɛ ɛɛ mmarahyɛbadwa fie a speaker betumi ama akwan sɛ speaker no ne conference hall naa no, mo mɛtena na mo toto n'ano na question yɛ bisabisa mu musa no. Deɛ wɔn pɛ sɛ kɔm kɔkyere prɛko pɛ, yɛka sɛ kɔkye prɛko pɛ so a, yɛtumi gye wo phone na yɛahwehwɛ mu obi a ɔno di nkɔmɔ a ebi a wɔ airport ɔmo information no saa nipa ko etumi victimize no. Nti saa nkyɛn na yɛpɛ sɛ kɛkye ne force no ano so sanni na nkɛpɛ sɛ yɛyɛ anaa bɛtɛ ɔte point na se. Nti sɛ ɔmo mpanyin command na ɔmo adeɛ amala anyɛ adwuma na aparifo ti si mu a na ebi mu kura mpo ebusa bloggers bi ne sɛ ntwofo no bi kura de ɔmo ho gyi mu musa Reverend Ntim Fordjour sɛ nti ɔkɔ asɔre kwesi ada asa na ɔkasa ɔka kyerɛ nsɛm ɔka kyerɛ ne members no na anaa deɛ na ebi mu ka no. Ba ne nsinya yi a Interior Minister bɛtena ase kaa sɛ cocaine nneɛma bi ɛkɔ so na yɛ ne korɛ na ɔmo akyekye nkurɔfoɔ no bi na ebi mu adwane no, ɛma yɛhu sɛ deɛ na Ntim Fordjour ɛyɛ no, ɔsɔfo Ntim Fordjour ɛyɛ no na yɛ ne korɛ na ɛnyɛ akɔhwɛ ne no ɔdi ɔho sɛ esi tie no ha. Nti ɛno nso yɛ another issue. Was it the same issue ɛna Ntim Fordjour? No, he was talking about cocaine a cocaine a ɔka so many saa nneɛma no nyinaa bom. Ɔka deɛ yɛkye no Pedu Junction ha ha na ɔka deɛ plane bɛsi hɔ no ka ne nyinaa bom. Nti nti sɛ bɛgye ebi tum mpo a, baako pɛ na ɔgye tum mpo a, yɛ sɛ ama deɛ na ɔka no na yɛ dɛn na yɛ nokorɛ ɔho sɛ tie ne. Ti sɛdeɛ ɔka no, ɔmanpanyin ɔwɔ pepa so saa nneɛma deɛ ɛsɛ ɔman egu ɔman anim ase, nti securityfoɔ mfrɛ no mo hwehwɛ mu. That was the right ɛyɛ a ɔmanpanyin etiki yɛ, but partyfoɔ ama kwan. Nti ɛno nso yɛ nneɛma bi a ɛsɛ ɛhwɛ ne yie ne mu. Ɛsɛ partyfoɔ kasa so bɔn yɛn hwehwɛ mu ne yɛmfa yɛn ntu yie na amanɔnefoɔ anaasɛ amanfoɔ no mu di nsawɔsoɔ no ɛnyɛ gyidie wɔ ɔman no mu, ɛnyɛ gyidie nso wɔ aban no mu. Ɛno mmom sɛ na nka bɛboa. Nti sɛ ɔka sɛ ɔbɛyɛ a, ɔbɛyɛ. Yɛka sɛ ɔbɛyɛ a, ɔbɛtumi ayɛ ama partyfoɔ no koraa no deɛ nneɛma a wɔyɛ no bɛtumi wɔbɛsɛ atua fam sɛ anaasɛ agye partyfoɔ nsɛm ato nkyɛn na wakɔ so no ayɛ. Nti ɔka sɛ ɔbɛyɛ a, ɔbɛyɛ. Okay, na is it the opposition cause no, NPP foɔ titiri, ɔmo nea ɔmo ka ne sɛ ɔmo deɛ, they don't have any faith, any trust in the government sɛ they will do a good work as far as this kind of investigation is concerned, because wei deɛ anka ani da hɔ because America foɔ deɛ na ɔmo ayɛ no, they can even collaborate with the American law enforcement agencies na ɔmo agye information. And moreover no koraa no, special prosecutor ɔwɔ Ghana ha, Kissi Agyebeng office, ɔmo koraa no ɔmo support ɔyɛ America foɔ no ma ɔmo yɛ saa investigations wei, so they also have information in relation to saa asɛm. But because of nea atwa mu kɔ nti no, ɔmo ngye ndi sɛ aban bɛtumi ayɛ ho biribi. Ɛdze sɛ ayɛ sɛ already no ebinom atake stand dadaada, nti no sɛ ɛba no sɛ wɔbɛyɛ investigation koraa mpo na sɛ nokorɛ nokorɛ koraa mpo na sɛ ayɛ sɛ no nobody is found guilty a, na kyerɛ sɛ wɔbɛka sɛ ɛɛ sɛ yɛkaeɛ, "I told you so." Do we yɛ saa na ɛwɔ sɛ yɛyɛ no, anaasɛ they should have faith in the law enforcement agency sɛ at least at a particular point in time no, wɔn de bɛ no bɛyɛ adwuma ama nokorɛ nokorɛ nso so ɛda adi? Okay, ɔmo se ɔmo ne didie sɛ ɔmo bɛyɛ because nea bɛtwam deɛ bɛtwam kɔ te sɛ deɛ nea bɛtwam kɔ te sɛ deɛ President Kufuor pɛn so ma Ben Johnson baayɛ a, yɛn ho nhwehwɛmu biara na etwam kɔɛ no anaa ɔtuma ase a, ɛno na ɔmo ka naa sɛ deɛ ɛba ase sɛ báyìí government official one baayɛ a, Nana Addo kura so a, ebi nso ɔrefrɛ ma ɛfɛn sɛ Kissi Agyebeng, ɛɛ special prosecutor officer, ɔmo nso ɔmo anyɛ yi biara na nso twam kɔ. Ɛno na ɔmo ka naa sɛ deɛ hin na ɔmo gyina so ka sɛ because of that nti no, nti asɛ opposition party deɛ, definitely deɛ ɛsɛ sɛ ɔmo ɛyɛ dɛ ɛka no, ɛno mpo so na ɛsɛ aban no so de nyinaa si fam na ɔyɛ na amanfo ho sɛ deɛ ɔmo mo gyina nkyɛn ɛka to no sɛ ɔntumi nyɛ no, ɛnyɛ no korɛ, na mmom deɛ ɛka to nyinaa akyi no, ɔtumi yɛ a, ɛbɛma amanfo nya gyidie wɔ ne mu so ampa. Kɛtɛhyɛ ɛko no a yɛreko no, yɛreko tia no, ɛko a yɛreko tia kɛtɛhyehyɛ no, n'ani abere sɛ ɔbɛyɛ ma akɔtɛ asɛ opposition deɛ sɛ ɔmo kan no, because ɔbɛnya nneɛma bi a ɔde bɛnyina so gyina ahyɛ sɛ bɛka kyerɛ sɛ issues a na abame bɛyɛ no, ɔmo yɛ ordinary prosecutor, yɛtwa n'asefoɔ no, ebi wɔ nkɔpa wote as ordinary person a ahu sɛ sei na ɛkɔ yɛ yɛ a, nti egye obi akɔgyina kɔɔta sɛ nyɛ mmara na ɛsɛ ɔtwɛn ma biribi agu otu yɛ kam ka so, wei deɛ wei di fo anaa wei di bi ka wobɛtumi aka ne saa bɛn. Mmara asɛm deɛ, ɛsɛ ɔtwɛn ma biribi agu otu. Nti saa issue no na wɔn ama court and go amfa anyɛ n'adwuma ama court n'ankasa ngyaa wɔn, na emu ofiti pɛpɛ gyaa wɔn a, na akɔ sɛ osoro biribi ntia sɛ ne nti na ama wɔn nya ahoɔden ne nan gyina so a wɔn ka saa asɛm no. But still, ɔmanpanyin bɛtumi ayɛ saa nhwehwɛmu no, ɔde nan si fam ayɛ saa nhwehwɛmu no. Okay, yɛbɛhwɛ sɛnea ɛ ɛ ebesi akɔ sɛ ɔmanpanyin bɛnya kokoduro na wa instruct ɛyɛ Attorney General na anaasɛ ebia because Attorney General koraa no, ɔno koraa mpo di nkan ama EOCOfoɔ sɛ ɔmo bɔ mmɔden a na saa issue wei ɔmo nkɔm, ɔmo fa findings no, facts no nyinaa ɛmra na ɔmo nhwɛ ɛna ɛyɛ. Mefa bi ka metwa no, you see, mo sɛ owura dɔn, Owura Kwabena Dɔnkɔ krataa no ama ne lawyer ɛyɛ issue no, ɔse saa nipa no a yɛfrɛ no Asante Bɛɛko no, ɔnhuu no da, ɔnhuu no, ɔne ne nhyia da. Yes, na ɔne ne nkitaho bi ada a ɛwɔ baabiara sɛ social media so anaasɛ sɛn. Wohwɛ case a wɔn America so a, wɔn kɔ wɔn email no, wɔn exchange nyinaa mu. That is, nti sɛ na Owura Kwabena Dɔnkɔ ka deɛ na ɔma ne lawyer mpo atwerɛ krataa sisi deɛ a, ɛnna ɛna asɛm na ɛsɛ hwehwɛ mu na ɛho sɛ ebi mpa na obi ɛna ɔyɛ impersonate Owura Kwabena Dɔnkɔ bàtɛ ɔte bɔd n'ase na ɔyɛ ano nso Owura Kwabena Dɔnkɔ di nkɔmɔ anaasɛ ebi sika no obi si obi nsɛm sɛ fama papa no ɔno nipa kɔ no tena so mede ama no wagye o te mpɔnten ase a, because with this records hɔ nom no a Americafo betumi de ama yɛn no, meyɛ susu Owura Dɔnkɔ betumi aba abɛka sɛ ohun ni da nyɛ ne kuro ne ne nsawɔsɔ baabi biara yɛbɛyɛ so onim no, ɔbɛyɛ adwuma ne mmom no biribi biribi sɛ ankɔ so wɔ wɔn ntɛm na mmom so otumi ka sɛ ohun no mpo da no, ɛsɛ ɛnsɛ sɛ ɛpere yɛ ho ɛka sɛ Owura Kwabena Dɔnkɔ sɛbi deɛ yɛde to no so no wayɛ ɔ na yɛnim edin a wɔbɔ wɔ document na sɛ so the then minister na sɛ fo yɛsɛ hwɛ asa ata wɔn na ɛyɛ minister nti na yɛreka saa afa no ho no. Ebetumi so aba sɛ nipa a na odi anim wɔ ne officer, ebi a ɔnyɛ minister no, sɛ nipa na gye sika so ɔde kɔma minister, ebetumi aba saa. Ɛno nkɔmpo si na ɛsɛ hwehwɛ mu na etimi hu beebi a nokorɛ da yɛ sɛ ɛba saa pa na sɛ deɛ yɛanyɛ ne saa na sɛ deɛ ɔhaw abɛsɛn Owura Kwabena Dɔnkɔ kɔn mu ɛne ebi mu a sɛ deɛ ɔmo din na ɔmo position apiepie report na ɛbɛyɛ no mu no, na sɛ yɛde ɔhaw abɛsɛn mu kɛse hwehwɛ mu na ehu beebi a nokorɛ no ɛda. Okay, nti ɛyɛ saa na kyerɛ sɛ adeɛ a yɛbɛtumi ahu baabi a ɛyɛ nokorɛ no ɛtumi ɛda. Yeah, maame yɛ saa information n sɛ ɛyɛ aberanteɛ anaa dɛ aketeesia na ɛpɛ dɛ ɛyɛ nsɛntwerɛ adwuma a, ɛna ɔno tei na ɛyi ɔyɛ adze a ɔkɔ ma wo, ɛyɛ adze a ɔsɛ, do you want to be a professional broadcaster, news reporter? presenter, camera operator or video editor, then the opportunity is for you. Anaasɛ this opportunity is for you. Coastal TV Multimedia Coastal TV Multimedia eh, Production present a 6-week intensive radio and TV training program designed to equip you with practical media skills for today's competitive industry. Na programs a yɛbɛtum yɛ train yɛ train one, ebi nye ɔyɛ news gathering, news reporting, radio and TV presentation, camera handling, video and audio editing, news writing, voice training and diction, interview techniques, digital journalism, media ethics, media law. Ɛhɛn, nti no yɛbɛkyɛ wɔn media ethics na media law, mmerɛ a ɔbata journalism ho biara no, wɔbɛtum wɔakyerɛw ne nyinaa ma ate ase. Ɛte ase yie soso a, ɔnyɛ adze a ɛbɛka yɛ adwuma yi a ɛbɛyɛ mistake wɔ kwan biara do. Ne dɛm nti no, yɛwɔ professionals a we have lined them up who will take you through this practical training and orientation. Ne dɛm nti no, ɔyɛ 6 weeks intensive, kyerɛ dɛ nti no sɛ yɛwie a, ɔyɛ adze a yɛwɔ other media partner media houses, ebi yɛ TV, ebi yɛ radio, ebi nso so yɛ newspaper, na beebi a wankasa ɛpɛ biara dɛ bɛkɔ akɔyɛ wo internship no, ɔno yɛdze wo bɔkɔ hɔ na akɔ akɔyɛ. Even in any region anaasɛ any town biara no, yɛdze wo bɔkɔ na akɔ akɔyɛ wo internship no wɔ hɔ. Sɛ ɛpɛ dɛ ɛyɛ no Ofosu, Mankasim, Kasoa, Komenda, Takoradi, Accra, Kumasi, beebi a ɛpɛ dɛ ɛkɔ biara no, yɛadze a botum yɛnye wo akɔ hɔ na akɔ akɔyɛ wo internship, osiane dɛ yɛwɔ yɛn partner media houses wɔ hɔ a ɛnye wo bɔkɔ na akɔ akɔsua anaa akɔ akɔyɛ wo internship wɔ hɔ. Ɛhɔ no ɛbɛsua adwuma no, the practical aspect of the work. Ne dɛm nti no, ɛbɛwie no na wankasa you have something we call hands on. Nti no wo nsa bɛsi ɔyɛ dwumadzi no do, wo nsa bɛgye ho. Nti no ɛyɛ adze a you have the profession at your fingertips. Nti no ɛhyɛ ase a ɛyɛ no yie so a, na ɔkyerɛ dɛ dɛm media houses no nso so obotum, after your internship no, obotum wɔ recruit wo na etum ayɛ adwuma wɔ hɔ na agye ɔyɛ salary, na wo nso so etum ɛdze edziban egu ɛpɔn do. Nti me nua, mɛntena hɔ koraa, bɔ mmɔden to anamɔ bra ɔyɛ Coastal TV fie ha a yɛwɔ Pedu Morocco Park. Ɛba ha a, wo nsa abɛka ɔyɛ forms no bi, anaa so dɛ ɛbɔtum afrɛ mpanyinfo wɔ ɔyɛ 0246 731 371, 0246 731 371. Coastal TV Multimedia Production, training the next generation of media professionals. Nyamboa a ɔyɛ dwumadzi yi, on the 8th of September na ɛbɛtum yɛahyɛ ase, yɛahyɛ dɛm training yɛ ase. Nti baabi a ɛwɔ biara no, bɔ mmɔden na bra. Ɛwɔ akyire a, ɛto nsa ɛfrɛ yɛn a, yɛbɛtum yɛ yɛamɔ yɛbɛma wɔ beebi ma dze wo ti ato, then you go through the training program. Nti no ɔyɛ adze a mensuro dɛ baabi a ɛwɔ no hɔ wɔ akyire ne dɛm nti no ebi a you can come. No, wherever you are, come, we will give you a place to lay your head na etum akɔ through the training nyɔ. Nti dɛm na ɔte. Nti bɔ mmɔden a etu dɛm anamɔ kɛse na ɔso abɛyɛ ɔyɛ nsɛntwerɛnyi, na nsɛntwerɛ adwuma no ɔyɛ dɛ ankasa ankasa yie. Na nana, yɛnhwɛ legal vacation issue yi deɛ, aba abɛyɛ a lot of talk behind it. I say ɛba abɛyɛ it is taking a political trend anaasɛ political conversation, because ɛnɛ so koraa yɛnyɛ information sɛ Kojo Oppong Nkrumah ɔde Attorney General ɛne Chief Justice koraa no ɛde kɔ court on this legal vacation issue. Nti no do you think sɛ ɛyɛ adeɛ a their the government find ways a obetumi apunish ɔmo a ɔmo yɛ aban political opponents no, anaasɛ sɛnea nɛ sɛnea yɛnim a yɛate dada no sɛ legal vacation deɛ, ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ, it is part of the fɛn sɛn legal practice? Nti no sɛ yɛwɔ legal vacation deɛ a, that doesn't prevent the judiciary from sitting on specific cases, because we have precedents all over the years no, they sit down on specific cases. Even others are even saying say The former current finance minister, the time a the case wɔ court koraa no, at a point during the legal vacation they have to continue with the case. Do you think sɛ ɛyɛ political witch hunting ɛna ɔma afa kwan bi so sɛnɛ ɔbɛyɛ a political opponents na ɔmo issues ɛwɔ ɔmo so no, then they will find a way of sɛnɛ ɔbɛyɛ ɔmo bɛ di asɛm ntantan, then they find a way of jailing them, anaasɛ it is a fair process a ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa nyɛ abotire na ɛtumi ɛkɔ so? Saa issue wei no, you see, legal vacation a yɛ a na edu saa mmea na yɛde ma atemuafoɔ no ma ɔmo kɔ no, ɛbenefit lawyers no nso bi. Obi wɔ ma ne case a ɔhandle bɛyɛ four or five cases, edu saa bere yi a na ɔno nso bɛto no bo ase na obi a ɔstudy document a anaasɛ defence a ne opponent no ɛwɔ a bɛka ne nsa no nso asɛ na ɔto no bo ase na ɔhwɛ mu yie na ɔhu baabi a ɔde dwumadi a ɔredi no ɛbɛfa. Ɔho sɛ esitie no ahan ɛna edu saa mmienu na sɛ court no nso so wɔ nhwɛmu bi yɛ wɔ asɛm a yɛde abɛto n'anim no, nhwɛmu bi yɛ wɔ, let's say, deɛ attorney general anaasɛ defence lawyers no de aba a, ɔno nso bɛyɛ dɛ ɛbɛhwehwɛ mu na ɔmo atɔ mbo ase, anaasɛ ɔmo sa ba efiri vacation ba a, na ɔmo nya kɔ edi asɛm no yie ana ɛboa ɔmo mmienu nyinaa. Na mpɛn pii no, sɛ ɔmo kɔ a, yɛso yɛwɔ vacation court. Vacation court no yɛ ana akɔ akɔyɛ sɛ nsɛm bi a yɛkɔ vacation mu no eyi ne ti aba a ehia sɛ ɛbɛka ho asɛm no mu yɛ ano, ɛno na ayɛ a yɛtaa ɛde ɛkɔ vacation court. Ɛna ɛno nti na yɛn no yɛtaa gya judges bi wɔ hɔ sɛ mo deɛ, vacation mu nkɔ bi, na mmom mo ntwɛn na sɛ yɛ resume a, na mo so no mo kɔ mo akɔ break, mo kɔ mo vacation. Usually yɛn na taa yɛ financial court no, yɛn taa financial court no a sikasɛm bi aba a sɛ yɛnya court na ɔtena ase na ɔka ho nsɛm anim onum yɛ a na yɛhwɛ na yɛyɛ hu biribi. Saa nneɛma no na yɛ a yɛtaa ɛyɛ ne sɛ saa nneɛma na yɛ a saa nneɛma na yɛ a during vacation no, judges a ɛta yi ɔmo no, ɔmo taa yɛ saa afɔ no bi a ebi sɛ issue bi abɛɛ sɛ ebehia sɛ enu yɛ court no bɛtena ase na ɔbɛyɛ ho biribi na yɛde yɛ bi ato anaasɛ yɛde biribi ato yɛ bi anaa wudi sɛm bi yɛ no ebɛtumi esi ano kwan no. Saa na yɛyɛ na mo nye case a egu so di ne dada wei. Wohwɛ cases yi a yɛde aba sɛ ɔmo kɔ so ni na wɔn bisa wɔn sɛ na emergency bɛ na ɔwɔ saa case yi ho. Yɛsɛ fa kɔ ntɛm bi ayɛ korɔ no deɛ, ɛno yɛ baako. Two, yɛka asɛm sɛ justice hurried is justice buried. Yɛdi asɛm ne yɛde kɔ ntɛntɛm saa na sɛ yɛ yɛ yɛyɛ abu atɛnkyea ɛwɔ baabi sisan sɛ ɛsɛ issue a ɛyɛ criminal wei deɛ, sɛ nipa no a ɔde no akɔgyina court a ɔde criminal charges ato no so no, sɛ odi fɔ pɛ, ɛhɔ wɔ bɛkɔ mu no, ɛtumi ha abusua nyinaa. Onipa no di fɔ pɛ, ɔde no kɔto afiase, eti ɛha a saa nipa no bɛkɔ mu no, ɛtumi ha abusua, ɛtumi ha nipa no ankasa ankasa so. Dade bi aso mpanimfoɔ so ka sɛ ɛyɛ sɛ wobɛgyaa ɔno a wɔdi fɔ, wɔdi ewu, wɔdi fɔ bɛyɛ mako mako 20 sen sɛ wode nipa baako a odi bim bɛkɔ akotum. Yɛ aborɔfo kaa sɛ it's better to free 20 criminals than to jail one innocent person. Eti when it comes to saa criminal issue na yɛ a na ɔyɛ wei na ehia ntobɔ sɛ ehia nhwehwɛmu yie. Nipa na ɔde akɔgyina court no, baabi biara na ɔpɛ sɛ ɔkɔ, si bi ɔpɛ sɛ ɔkɔ appeal, ɔpɛ sɛ ɔkɔ Supreme Court for interpretation, ɛsɛ ɔma no kɔ ama ne kɔ. Ɔmmɔ ngu, ɔmpere ho nkasa wakɔ kora mpa makɔ so ɔmɛdi asɛm no. Ɛbɛsa na akɔ sɛ woyɛ abu atwa ntɛnkyea. Wohwɛ nsɛm yɛ ɛkɔ so yi a, there are so many issues a ɛpiepie sɛ na ɔmo di ne mu ayɛ bi a ɔbɛkɔ high court, obi yɛ wei, ɔsɛmabɔ agu na ɔmo akɔ appeals court, ɔbɛkɔ na appeals court adane ne sɛ dɛ ebi high court deɛ nipa no yɛ na ɔbɔ agu no ma ne nyɛ adwuma. Na ɔba sɛ nipa no hu so ampa menya atɛntɛnne beebi a mpɛ sɛ mekɔgye nkyerɛmu no, yɛama kɔma akɔ akɔgye nkyerɛmu, eti ɛkɔ so kamakama. Eti yɛn ni emergency kura wɔ saa nsɛnsɛm wei ho ɛsɛ kyinkyinaa judgefoɔ na lɔyafoɔ kɔdwa ma ahomu no yɛkɔ so di. Yɛn ni emergency kura wɔ ho. Ɛno ɛna ɛyɛ ama ayɛ sɛ nneɛma a yɛ akyea kakra kɔsi kenim sɛ bia nka ebi a yɛ sikasɛm bi anaasɛ nneɛma bi a ɛsɛ ɔman timi yi sika deɛ, nneɛma bi anim anim yie a na yɛka so yɛgya court bi wɔ nom a vacation court a ɔtena sɛ ɔhwɛ saa nneɛma no ayɛ. Animuanim yɛ sɛ yɛyɛ nneɛma bi na yɛde obi to baabi a ɛsɛ sɛ ɔda anaasɛ yɛsave nneɛma bi ɛna ɛka sɛ oo vacation court nti yɛde kɔɔ na animuanim wɔsi gyinaeɛ ansa na ɛtumi ayɛ. Ebia contract bi a yɛpɛ sɛ yɛpaase a ɛfiri sɛ oo yɛhia court mu si gyinaeɛ bi ansa na yɛapaase na aboa ma nneɛma bi abɔ man mu ɛna ɛhia vacation court sɛ wɔyɛ anaa sɛ ɔhaw bi aba sisi yɛ a yɛhia court sɛ wɔbɛsi gyinaeɛ bi na yɛyi ɔhaw bi afiri hɔ na yɛyi saa ɔhaw no afiri hɔ nom no, saa nneɛma na ɛhia vacation court. Na mo nyɛ nsɛm a ɛrekɔ so dada a mmerɛ mu no ɛsɛ ɔma nipa no kwan, nipa no a wɔbɔ no kɔ ɔma no kwan na baabi bi a ɔbɛ sɛ security days bia no ɔtumi yɛ ɛna ɔbɛdi no ahoɔhɛre so. Daabi, ɛne yɛnyɛ ne saa. Ɛnti gyiri sɛ ɔmo a ɔmo sɛ ɔmo ne gyinaeɛ a Chief Justice esi no, ɔmo ne ne nya adwene no, me no mo nso bɛyɛ adwene. Yes, me no bɛyɛ adwene paa. Ɛsɛ ɔmo to ɔmo bo ase na ɔmo yɛ biribiara ne kwan so ne kwan so. Wohwɛ kyɛnmɛ ntumi asɛm yɛ ɛbaeɛ na nea ama nkɔfɔ dodoɔ no agyina so ɛrekasa tia court, ɛrekasa tia aban yɛ nneɛma bi yɛ court te sɛ judge sɛ omie defence na ɔmo nsa file ɛɛ ɛɛ no case. Ɔmo file no case na judge no sɛ daabi, bi o defence na wɔ case ansa na ɔsɛ ne mekɔ yɛ appeal, mekɔyɛ appeal a ɔkɔyɛ appeal, appeal no tum a judge si kyinkyin a mmɛtoa so akɔ. Ɔna mo sɛ daabi, yɛnyɛ stay of proceedings, stay of execution, sɛ na ɛbɛyɛ a appeal na ebedi bɛwie san sɛ di appeal no wie na deɛ mede kɔɛ no appeal no gye tum a ɛkyɛ sɛ deɛ ɔsi mi bi mu defence ɛnyɛ adwuma. Ɔsi daabi, bɛkɔ so edi asɛm no, ɛyɛ criminal case o. Nti saa nneɛma wie kɔ so ɔmo sɛ ɔmo sɛ, ah, de nti na kyinkyin a sɛ bɛsɛ edi asɛm no abere a sɛ ɛto ɛbɔ anaasɛ appeals court ɛka saa asɛm no wie ne ɛto deɛ ɔde kɔɛ no kɔ atwene a ɔbɛsan aba, de nti na ɛsɛ sɛ ɛyɛ ne saa mo sɛ bi akɔ so ɔman mu ha a yɛkae yɛwura Ato Forson issue na ɛbaa ambulance issue no, ɛbɛrɛ a court kaa so mi defence na ɔfile no case, ɛna kɔ sɛ daabi, wɔ case nti bi o defence, ɛna ɔsɛ mɛkɔyɛ appeal, ɛna ɔfile sɛ court no ntwɛn kɔmɛ sɛ ɔbɛyɛ appeal. Court no twɛn yɛ ɛma ɔkɔyɛ appeal ma appeal no ɛkɔ n'afa ama ɛkyɛ sɛ court no tena so ɛka so mi defence ɛnyɛ yɛ biem ɛma ato gyina yɛ sɛ ɔkɔ ɛfɛn sɛ Supreme Court akɔhwɛ ma yɛyɛ wie n'ama no. Ɛne sɛ yɛfɛn sɛ Nyame yɛ n'adom a n'aban bɛɛ so a yɛfa no ɔrepo sika egya ano no. Eti sɛ nka court no ntie no ɛna ɔsɛ ɔfa de kora mpa mɛkɔ so di asɛm no, ɛna ɔdi asɛm di no kɔtum mu a nka ne yɛ a ɔwɔ abɛn mu a nneɛma ɔreyɛ ma si di aba fam a yɛ ni agye n'asefo nyinaa no nka ɛbɛba so a kasa nimdeɛ na ɔde yɛ sɛ nka ebenya nka yɛ nya. Nti when it comes to criminal issues deɛ, yɛn mpɛntɛm emu atɛn, yɛn mpɛntɛm tutu nneɛma gigigigi nfa nneɛma nkɔ saa. Sɛ case no yɛbua case no ntam a ɛbɛma judge no ne ne client no koraa, nipa no a yɛbɔ no kwaadu no koraa no, ɔmo nso koraa no ɔmɛnya time arrest, because every day ayɛ sɛ abere biara no don't wonni adeɛ biara fa ade foforɔ biara yɛ o de sɛ court na saa case na na de biara wontumi ntu kwan, wontumi nyɛ hwee. Nti sɛ ɔmo hwɛ na saa asɛm no ɔmo di ne ntam koraa na ɛma ɔno nso so koraa space ma ɔ ɛ ɔtumi ɛgye n'ahome o. Esi ɛnyɛ ntɛm sɛ deɛ wɔka sɛ yɛdi ne ntɛm saa no, wodi ne ntɛm ɛde obi akɔtum anaa wagyaa obi, ɛna ɔnso hunu sɛ daabi, waka wei ato me so, wode wei aba bisibisi ma yɛ sei, osi daabi, obi gya no ngye ntum ma menkɔ ahead na me nkɔ pɛ nkyerɛmu. Ɔhyɛ ɔte mpɔnkyɛn ase a na menkɔ pɛ nkyerɛmu. Eti ɛnsɛ sɛ ɔfɔ so nipa kyinkyin a abira mi di ne ntɛm ma wo. Meka asɛm bi, yɛsɛ justice hurried is justice buried. Yɛdi asɛm no sɛ yɛde kɔ ntɛm dɛ herr saa na sɛ de kura na ɛwɔ asɛm no yɛ pɛntɛm akata so. O te mpɔnkyɛn ase a ɛna mpanyinfoɔ ka asɛm sɛ sɛ mede kan aka no, it's better you free 20 criminals than to jail one innocent person, because o jail one innocent person a ɔnyɛ bɔnne, ɔnyɛ mfomso a, the moment a ɔbɛkae a ne yam bɛhyɛ no, ɔbɛsu ogu ne yam no, enya nsunsuansoɔ wɔ ɔman no so. Deɛ a yɛnim no yɛ na ma o na yɛn jail yɛn fa yɛn nkɔto yɛn nyɛ na yɛn ni agye, enya nsunsuansoɔ wɔ ɔman no so. O te mpɔnkyɛn ase na yɛ te mo fɔ mo nfa sa no ma yɛn nhyɛ wɔn tirim sɛ deɛ teɛ no. Nti yɛn nyɛ ahwɛ yie na sɛdeɛ yɛpɛ ntɛm hererere no, mehu deɛ yɛpɛ ntɛm akɔyɛ. O te mpɔnkyɛn ase a yɛnya abotrɛ na obiara sɛdeɛ case kɔ mu ka sɛ ɔmo nya break ni bi a ɔmo bɛtena ase ahwɛ case baabi akɔ akɔduru ehu sɛ ɔmo kan wei to yɛ so, ɛnyɛ no korɛ. Yɛhwɛ mu ehu sɛ hanom no biribi sɛ pie wɔ hanom, nti ɛso yɛba yɛso bɛtumi de aka yɛn asɛm, but yɛn mpɛ ntɛm awurahye. Ɛndi nipa asɛm sɛ bi mfa no nkɔtum te sɛ akokɔ. Ɛno ne timu pa a amanfoɔ anya tia Chief Justice. Mu a ɔsɛ bia na ɛnyɛ saa na ɛwɔ n'adwene mu. Na mmom anammɔn a watu no deɛ, ɛsrɛ no ɔnto no bo. Na wogye di sɛ nka ɛyɛ esi ayɛ ɔkɔ Nkrumah ɔde Chief Justice ne Attorney General ɛkɔ court. Ɛɛ could anything come out of it? Ɔse they should ɛɛ Supreme Court no and decide the constitutionality of the warrant na Chief Justice ɛde aba ɛde ama sɛ the court should sit on some selected criminal cases no. The Supreme Court should determine the constitutionality of it. But ɔmo gye di sɛ it is not constitutional. It is not challenging the legality of the order given by the Chief Justice o. But that particular order directing legal criminal cases to be continued during the legal vacation break no, and then that is where the contention is. The Supreme Court should declare the actions of the Chief Justice null and void. Do you think sɛ? Ɛna bɛka bɛ gyidi sɛ obi menyini sɛ obi aka sɛ ɔne kwan sɛ ɔhyɛ sɛ case wei nkɔ so. Ɛnna ɔsɛ ɛnyɛ saa na wɔkɔ akyerɛ. But ɛyɛ sɛ yɛnya nteaseɛ sɛ ne nti na ne nti na ɛsi saa case wei nkɔ so. Yɛn sɛ legal vacation ɛ ɛsi saa na sɛ ɛka sɛ ɔle vacation court a, nsɛm a ɛho hia sɛ animanim yɛ no, ehia sɛ court bɛsi gyinaeɛ ansa na nneɛma bi a yɛyɛ n'etumi akɔ so no, sɛ parliamentarian school yi sisi yɛ yi yasa afɔ mu sɛ ɔmo mmra na ebi ɔmo bɛ tie ministers aba. Aban pɛ sɛ ministers no, sɛ parliament resume pɛ, ɔmo hyɛ asɛ ɔmo yɛ ɔmo dwuma na nneɛma kɔ ntɛntɛm ma no, na Ghanafoɔ nneɛma papa a ɔmo bɛtumi de abɛn no so no, yɛn nsa ka no ntɛntɛm. Nti na ɔmo wɔ ahomegye mu mpo no, yɛafrɛ mo sɛ ɔmo mmra, nanso case na ɛsi kyenkyen a yɛntena so ntɛntɛm no, ɛdeɛ ntia bàtà ɔte point na ase a, ɛdeɛ ntia? Is it because yɛ pɛntɛn adi ɔmo atumi aka so yɛ bɛyɛ de nipa five, four, five atum anaa? Ɔte point na ase a, bàtà ɔte point na ase a, aha, eti ɛno ne adeɛ a yɛpɛ sɛ yɛhu, ɛno ne adeɛ a yɛpɛ sɛ yɛ dɛ yɛhu sɛ deɛ nti na ɛte saa, na sɛ yɛ pɛntɛm awerɛahye adi nsɛm ɛyi wotumi deɛ sɛ ebi mu sɛ 6 months bɔ aba mi sɛ ebi ndu one year mpo. But the question is, Sɛ ndu one year sisan. Sɛ mo hyɛ case n'ase di no, ndu one year mpo na edi n'akɔto mi. Ah, I think it's about 7, 9 months. Good. So the question is, criminal cases a yɛhu sɛ yɛdi no deɛ, akɔ ntɛm koraa na ebi yɛ 2 years, 3 years na sɛ akɔ ntɛm no, because nipa a wogye nipa ahodeɛ fi ne nsam de n'akɔto efiase no, ɛna fam o. Ɔsɛ wɔyɛ due diligence. That is it. Nipa no nso wo case na wo raise daabi, asɛm a ɔka deɛ ɛnyɛ no korɛ, gye sɛ otu tɔ no gye deɛ ɔka no sɛ mpɛ sɛ mekɔgye nkyɛn mu wɔ court a ɛso sen wo so a, ɛso twɛn ama no kwan, but ɔbɛ sɛ ɔkɔyɛ ɛyɛ gye sɛ dɛ wakɔyɛ wapa wafale koraa mɛkɔ so adi asɛm no so ɔgye aseɛ. Na mi tie ma ɔsan pɔ kan sɛ ɔsɛ asa that time a na ɔkasa no, na appeal no ɔmo yɛɛ no na it's not been listed among cases ɛwɔ Chief Justice anim a ɛyɛ sɛ assign judges to that case. Ɛsɛ na ɔmo afile bɛyɛ 2 weeks ana na ɔno ɔkasa ɔte point na ase na so ɔmo busa no sɛ ade ntia ɔmo ti sɛ ɔmo kasa asɛm na enyinaso a ɔmo bɛgyina so de akasa so yɛ saa nneɛma wei no bi mo wɔ sɛ bia na wonni timpo biara sɛ nti sɛ wosɔ ɔmo nta bia na wonni timpo biara, na mmom no saa nneɛma wei no nti no ɛbɛma ɔmo gyina so aka nneɛma bi a ɛsɛ sɛ. Nti yɛsrɛ no ɔmo mmra biem na ɔmo nhwɛ saa nneɛma no. Ɛm gyi di sɛ ɛbaa saa no, wɔtwa na mpɔn de akɔ Supreme Court no ne kwan so ano no, yes, wɔtwa na de akɔ Supreme Court ne kwan so ano no, na ɛɛ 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 fɛn sɛ court baatan no ɛntena ase. Ɔmo suro sɛ ɔmo nkɔfoɔ bi edi bɔne nti ne yɛde ɔmo bɛtum. Oh. Mmara no ne ɔmo bɛdi no pɛpɛɛpɛ anaasɛ nwonwono nti na ehu aka ɔmo a ɔmo yɛ saa no, ɔmo tu saa nam no. Eti sɛ mmara no bɛdi no pɛpɛɛpɛ nwonwono pɛpɛɛpɛ a, ɛnsɛ sɛ ɛyɛ deɛ yɛpere yɛn ho ɛde ne kɔ ntɛm. Ɛsɛ sɛ deɛ ɔno nso onya brɛ na ɔno nso so issue yɛ sɛ nso raise in his defence biara no nso bɛnya kwan raise. Ɛnsɛ sɛ ɛyɛ deɛ yɛn nso yɛbɛyɛ ne mmiri bɛkyekyɛ sɛ o wɔn adi bu ne nti ɛpɛntɛm de wɔn akɔ akɔtum. Daabi, adi nti na ɛkɔkye na yɛn afa no akɔtum sɛ wɔdi bu nti ɛde akɔtum, na mmom na ɛsi daabi, ɔnfa mmara mu na mmara no prove sɛ wɔdi bɔne. O point na ase a aha nti gyi di sɛ that is how those things are. Nti ɛno no yɛn yɛn yɛnhwɛ no bi mu na ɛba saa na ɛyɛ ama akɔ akɔ ɛsɛ bi mpɛ sɛ ɔmbu ntɛnkyɛn mu ase na nte saa. Nana Richard Nana Fredua ɛna yɛte dɛ ɔdze ne n'adwenkyerɛ ɔdze ato gua no. Na me dzin dze Danny. Yegu do ara yɛwɔ kasa dwumadzi do a yɛrotwetwe nkɔmbɔ dze afa issues a edze egu apon do. Yɛdzi nkan yɛahwɛ Aksa Energy deal na yebisa dɛ ɔmampanyin na dɛ ɔyɛ aban ne law enforcement agencies no tse dɛ EOCO na ɔnye bi a Office of the Special Prosecutor wobotum woenya akokodur na dɛm nsɛm yi wɔahwehwɛ mu na woehu dɛ oh nkorɔfo a wɔwɔ aban no mu anaa wɔwɔ ne party wɔ aban no mu nna wɔkɔ akadwa annyɛ bi a wobotum wɔdze woenya akokodur wɔahwɛ nsɛm no mu na dɛm nkorɔfo no woetum wɔatwe hɔn aso anaa. Because ehwɛ dɛm asɛm yi a n'enyiwa da hɔ pefee dɛ binom hɔn ho aka because wɔabɔ obi ne dzin dɛ nyimpa kor yi ɔakɔgye $1 million wɔse ne deputy so wɔma no $250,000. Ndɛ obiara nyim dɛ Kwabena Donkor na nna ɔyɛ minister of power at that time, ne deputy ɔyɛ Esimesi. Yɛnhwɛ, nna MPs a nna wɔwɔ yi from ebi a from majority and minority side wɔ wɔ select binom ma wɔkɔɔ ɔyɛ take wɔkɔhwɛ wɔ inspect plant yi a wɔba bɛka kyerɛ aban dɛ iyi ara na ɔwɔ dɛ yɛtɔn. Dɛm nkorɔfo no so ɔwɔ dɛ yɛhwɛ. Nna eh okay tse sɛ eh wɔn a wɔkɔɔeɛ, wɔn a wɔkɔɔ inspection no, they they were they weren't there. Sɛ ɛnyɛ wɔn nko ara na na wɔyɛ parliamentarians. Aha, ɛndeɛ na it was some selected individuals bi a. Individuals, uh, committee, select committee on energy. Ah, select at that time, yeah. Energy, at that time. Wɔn members na wɔn kɔɔ. Wɔn kɔɔ, yeah. Wɔn ɛna yɛ mɔ obiara 5,000. Wɔn nso 5,000, yeah. Dollars. 46,000 was shared among the MPs. Aha, who were part of the committee. Ɛna wɔn a wɔn kɔ yɛ inspection no so no, they gave them $5,000 each. Aha. Ntsi no, na yɛrohwɛ dɛ aban botum enya akokodur na ɔahwɛ cause wɔabobɔ dzin dɛm nkorɔfo no nyina obi wɔse dɛ ɔmampanyin ɔno dze wɔammbɔ ne dzin wɔse ɔmampanyin n'ebusuanyi bi so koraa no nna ɔka ho. Ntsi dɛm nkorɔfo yi nyina ɔkyerɛ dɛ we know them ntsi nna ɔkyerɛ dɛ sɛ ɔwɔ dɛ yɛyɛ dɛ yɛdze yɛba tue a anaa ansa na wɔbɔhwehwɛ mu na wɔdze nokwar wɔama nokwar no ada edzi a ɔyɛ adze a wobotum wɔayɛ. Gyedɛ bi a wɔayɛ hɔn adwen dɛ wɔnnyɛ because this issue is very clear that these are the names that were mentioned and these people wɔn ho at least wɔn ho bɔ n'asɛm no mu kakra nti yɛn yɛn further investigations na yɛn hwɛ na yɛn fɛ yɛn tue. If they are ready to do it, they will do it. Ɛyɛ a ebi mo ka dɛ Ghana law enforcement agencies, they know the law, they know the work, nti sɛ yɛyi interference fi mu na sɛ yɛgya wɔn dɛ wɔn yɛ adwuma a, they will execute a perfect work. Ne dɛm nti no yɛgya wɔn na wɔntum wɔn yɛ adwuma na wɔmfa mboa ɔman no na mbra nso so wɔatum wɔayɛ adwuma fɛfɛɛfɛ wɔ ɔman yi mu. Nyew, dɛm na yɛrekyerɛ wɔ efie ha ewimbir. Nana, yɛnhwɛ this National Cathedral issue yi. Ɛbaa na akɔ akɔda, ɛbaa na akɔ akɔda. Ɛno a yɛsɔ ɛda sɔre yɛ a, Minister for Government Communication ɛyɛ Honourable Felix Ofosu Kwakye, ɔse wɔn pa a wɔn yɛ wɔn ma audit service ɛyɛ forensic audit on this National Cathedral nsamsam and they've come out with their final report. Before that no, wɔn ma Deloitte efoɔ nso so ɛyɛ audit and Deloitte, according to Ofosu Kwakye no, minister no, ɔse Deloitte deɛ na ɛde baeɛ no ɛ implicate nipa bi ɛsɛ like there's been some financial mis mis malfeasance bi wɔ hɔ that requires further investigations. Ɔn nti no ɔwɔ sɛ wɔn yɛ forensic audit na wɔn audit service foɔ ɛyɛ. And other side nso so report sɛ report na Deloitte foɔ report na ɛbaeɛ no, it did not implicate anybody, whether for Ken Ofori-Atta, former finance minister, members of the National Cathedral Committee, wɔn board chairman Reverend Kusi, Doctor Reverend Doctor Kusi, ɛdze Kusi. Ɔnyɛ board chairman no. Ɔyɛ ɔno ɔno board chairman ɔyɛ ɔyɛ board chairman. Ɛ board chairman ɛɛ board chairman ankasa firi mu. Ɛ ofiri mu, ah yɛ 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 Reverend Asante. Yes, aha, ɛna ɛyi bɛ fa bɛ take over. Professor ɛɛ Pentecost sɔfo yi, Professor Opoku Onyina. Opoku Onyina. Yes, ebe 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 take over as board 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 take over as board chairman. Aha, nti ɔno na yɛ board chairman. So none of them were implicated in the report. Ah, but this is Felix is also saying a different thing. How do we marry the two? You see, ɛyɛ adeɛ a na kete ɛyɛ adeɛ a mede akyire paa yie. Anyɛ bia me ne wo kasa yi, yɛbaa sɛ yɛn gye sika na yɛfa nso pɔ n'asefoɔ no. Me ankasa no, Na mayɛ yi kakra, me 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 tu me tuatua bi kakra nyɛ bia me tuatua bɛyɛ mprɛnsa. Okay. Yes, because yɛn nyinaa yɛ Kristofo, ne nyinaa nso gye di sɛ sɛ yɛyɛ biribi sɛ de ahyɛ Nyankopɔn di animuonyam na wo kakra na de ka ho a, nhyira no ba ebi ka ho. Ebi ka ho. Okay. Me me ne ɔmo a gye sɛ na ahokyerɛ ɔman mu ha na wei nyinaa me ne ɔmo nyɛ adwen. Yes, because ahiafo sɛdeɛ Yesu ka kyerɛɛ Mary Magdalene bɔɔ aduhwam a emu odu ne bo ɔden na ɔde ne tirinwi n'animuonyam pepaa ne nan ase no, na na amanfoɔ ka sɛ nka ebetumi de ato de ahwɛ ahiafoɔ no. Ahiafoɔ. Yesu sɛ ahiafoɔ da bi ɔmo ɔmo ne mo na ɛwɔ hɔ. Nti mopɛ sɛ mohwɛ wɔn a, mobetumi ahwɛ wɔn abere biara. Na wei deɛ esiesie de ama me wuda, ɛɛ n'animuonyam hyɛ wɔ ne wuda. Nti megye di yie sɛ as a Christian no, biribi sɛ ɛkɔ so a, wo kakra a wowɔ biara no, ɛsɛ sɛ wokɔ so na ade boa. Mehwɛ mpanyinfoɔ bi te sɛ Chief maa wɔn ani gyeeɛ. Wɔn kɔ kyea no no, cathedral board kɔ kyea no no, oyi 50,000 Ghana cedis, that's 500 million tete sika no, ɛde supportee. Ɛde supporteɛ. Even whole chief imam koraa That is it. Ɛsupporteɛ. Ɔno koraa na ɔyɛ kramoni no. That is He it. was able to support the Ɔte president of the nhyira a ɛwɔ saa cathedral. adeɛ no mu. Nhyira no sɛ ɔte aseɛ yie na ɔde boaeɛ. Fine. Um, wɔn hyɛ aseɛ saa nhwɛmu no, saa international eh, Deloitte ho ahoafoɔ no, wɔn sɛ wɔn ayɛ three investigations. Baako ɔmo yɛɛ na aban dada no wɔ no time na ɔmo yɛ ɔmo anhu hwee biribi antia obiara. Ɛɛ ɛno ɛno yɛ ɔde that was that Deloitte and Touch no. Yes, ɛna ɔmo hyɛ ana ɔmo asan hyɛ another one so ase. Ɛno sɛ ɔmo asɛ KPMG mo hyɛ another one ase. Yeah. Ɔmo hyɛ another one ase no ɔmo gu so yɛ naa na aban sisan bɛɛ na aban wei bae. Ɔmo so yɛ ɔmo anhu obiara. Ɛna ɔmo hyɛ another one ase biom. Ɔmo anhu obiara. Na deɛ mete sɛ Felix bɛkae ne sɛ ɛɛ momo no a ɔmo gyegye yɛ no problem wɔ hɔ. Momo no a, wohu sɛ momo no a, me for me for me sɛ me deɛ sɛ no ɛyɛ true momo. Momo no ɛbɛn problem wɔ hɔ. Ɛna wɔn nso mete sɛ ɔm cathedral lawyer no so na wɔn nso ɔka bi sɛ ampa momo no problem because wɔn kora mpo no sika ɛsɛ kɔm nyɛ true momo no nyɛ nyɛ wɔn nyae na ɛno ntumi mbrɛ mu ma no nyɛ yie because ɛfa system mu na ɛba. Yeah, nti ɛno no wɔ sɛ wokɔ bisa. Wokɔ bisa sɛ yes system sɛ. Mobile money vendors. Ahaa mobile ɛyi. Operators no. Operators no ɛyi. Sɛ MTN ne. That is it. Vodafone cash. Foɔ ne Telecel baako no yɛfrɛ no sɛn Tigo. Yeah, Airtel Tigo. Airtel Tigo. Nti ɔmo no kyerɛ sɛ sika biara a momo no efiri momo no hɔ bɛka ɔmo nsa biara no, ɔmo ayɛ biribi apɛpɛpɛ a ɔmo account for. Deɛ ɛmɛka ɔmo nsa deɛ amɛka ɔmo nsa. Ɛna they cannot account for because ama abɛdi ɔmo hɔ. Yes, nti ɛno na later metee sɛ first ɔmo de ɔno ama auditors, that's Ghana ha foɔ. Aha, forensic audit service for forensic audit service sɛ ɔmo nyɛ saa nhwehwɛmu no. Nti ɛno na abana sɛ ɛho ato kyima. Forensic audit sɛ from top to bottom o, biribiara yɛ investigate yɛ audit biribiara. Nti sɛ ɛno na sɛ ɛho ato kyima a, menyini sɛ board members bɛtumi hold obiara responsible. Because deɛ ɔmo se deɛ ɛbɛka ɔmo nsa no, ɔmo bu ho akonta, yɛhwɛ mu yɛhwɛ yɛn ho hwee, sika ɛbɛka ɔmo nsa, ɔmo ahwɛ ɔmo account wei by wei by, yɛ accuse ɛfɛn sɛ Sɔfo Kusi Boateng sɛ ɛna ɔde ɔkɔ cathedral sika na ɔfaeɛ na seiseiseisei, yɛhwɛ hu sɛ ampa ɔmo yɛ adwuma kɔdu baabi no na sika ɛsɛ aban de bɛka ho no na ɛmmaeɛ, ɛna ɔmo so kɔ nipa na ɔyɛ adwuma sɛ motua ne ka, ɛna ɔno nso ɔwɔ company bi wɔ hɔnom a ɔbɛtumi ayi sika firi company no sika mu na ɔde aba, nti kɔyi sika firi company no sika mu de baeɛ, kyerɛ ahwehwɛ mu no deɛ ɛpie mu no no ɛna ɔmo de yɛ adwuma no, nti berɛ a sika ɛtransfer kɔgu n'account yɛ berɛ a na sika ɛsɛ ɛfiri aban ba aba a yɛ reimburse no deɛ ɔno yi ɛde ɛde bɔ cathedral no bosea ma wɔde yɛ adwuma no tra nhwehwɛ mu no deɛ ɛbɛda adwa no no yɛ reimburse no ɛna ehu yɛ a sɛbi o politicians deɛ wɔn peke issue no wɔn peke sɛ ɔde sika sɛ bɔ cathedral bosea ne mmom deɛ ɛde bɔ ano no ɛna ɛbɛyɛ asɛm sɛ cathedral sika bɛyɛ de akɔgu n'account mu yɛde ama no de asɛ bi sɛ yɛato afa gu n'account mu wɔdi. Ɔte point na ase a ama ha asam nti ɛɛ deɛ kakra mi nim no no bɛyɛ sɛ ɔde bi aba a mɛyɛ sɛ sɛ bi ɛbɛyɛ mobile money deɛ na na initially no mo flag yɛ sɛ sika no issue wɔ hɔ ɛna ɔmo nso kyɛ sɛ mobile money deɛ na mpɔmɔ nso nsɛ issue because sika yɛ sɛ nkɔmɔ sa ka mo sɛ nye mobile money nyɛ nyinaa na ɔmo sa kan nti deɛ efiri mo ɛyi vendors fɔ no ɛfɛn sɛ operators fɔ no a ɔmo de ma ɔmo no. Ɛno na wɔn nso de yɛ adwuma. Ɛno nso na nhwehwɛmu bɛyɛ mmienu mmiɛnsa akɔ so a yɛse ɔhaw biara nni ho. Okay. Ahaa, nti deɛ ɛhɔ a wɔ ho. Na mmom no, you see, adeɛ baako ne sɛ, ɛɛm, yɛnyɛ ahwee kakra wɔ man mu ha. Saa cathedral board no, wɔn a wɔda so nyina politician baako koraa na so, asɔfoɔ nko ara. Ebia lawyer no, lawyer nso ɔnka board no ho, ɔno ɔwɔ nkyɛn, asɔfoɔ nko ara na ɛgu so. Sɛ nka politician bi wɔ so a, anka nnɛ yi, nka yɛbɛbɔ no somboɔ sɛ Ɔyɛ politician nti no, sika bɛtɔ ha no ama so de akɔma ne party anaa de akɔ wiewie. Saa na nka ɛbɛka. Ehu sɛ asɔfoɔ nko ara na na ɛwɔ so. Nti sɛ deɛ a yɛyɛ yɛn ho sɛ meyɛ NPP, meyɛ NDC, asɛm yi aba no esi wɔ NDC berɛ so nti mɛka akyea na wɔn ho agu fi. Yɛanhwehwɛ mu koraa a yɛaka ama wɔn ho agu fi, ɛbɛtɔ Ghanafoɔ tiri mu no, yɛnhwɛ no yie. Sɛ sɛ wɔn a wɔwɔ hɔ no yɛ Nyame nkorɔfoɔ a wɔn fi sɛ Nyame adwuma na yɛ nti wɔn fa mu They are men of integrity. That is it. So that's it. Yeah. It's unfortunate sɛ wɔn a wɔn ho bi mu sɔre tia wɔn, bɛnyɛ nwanwa. Nka wokɔ Bible mu a, biribi nni hɔ a ɛyɛ biribi de hyɛ Nyankopɔn di animuonyam a ansɔfo attack Sɛ within. Tobias mo ne That eyinom is nyinaa it. wɔ hɔ. Yes, ɛbɛ Nehemiah mu si Nehemiah mu esi afasuo no. Yes, woka Bible na ɔsɛ duru bi na They rose up. Wɔn sɛ baako kuta weapon na baako nso si adwuma no because enemies within sɔre tia. Nti ɛnyɛ nwanwa sɛ asɔfoɔ bi mu firi mu na wɔkeka nsɛm bi ɛfa wɔn ho. But nhwɛmu mmiɛnsa aba na sɛ obi ho san ɛso Asɛ a. Asɛ adeɛ no yɛde amanyɔsɛm ɛbata ho too much. Aha, nti ɛsɛ kyinkyin ɛnyɛ biribi. So the people, a lot of people were misinformed. That is it. About the purpose of the National Cathedral. That is it. Sɛ ebetumi de saa sika no koraa no ɛde esi hospitals. That is it. Ebetumi de esi school ɛde ɛde ama the schools and hospitals are relevant. That is But it. the National Cathedral is also a good project. Ɛnsa nkurɔfoɔ yi maa so na wɔn kasa no. It will fetch That is the it. nation money because ɛbɛ ɛbɛ tourism hub. Yes, nsa Ɛde nkurɔfoɔ ama wɔn kasa ɔman nyinaa so no, wɔn wɔn twa plane ticket ɛkɔ Dubai, ɛkɔ kɔhwɛ Ɛkɔ Israel. wɔn ɛkɔ Israel kɔhwɛ, kɔ Dubai kɔhwɛ wɔn mosque a wɔn asi edu twam fɛfɛɛfɛ, etua sika wura mu. Wɔn tua sika wura mu aa na wɔn asa apam jarabi a white ahyɛ abɔ wɔn ti turban atena pɔnkɔ so etwa pictures ne agye wɔn sika. Saa nkurɔfoɔ no ara o, na wɔn twɛ twɛ social media o, wɔtu kɛkyɛ sɛ yɛmfa buo ma no sɛ wakɔ Dubai akɔhwɛ mosque n'asefo aba. Wɔn no ɛɛyɛ ɛde gye sika de esiesie wɔn man. Na yɛn deɛ yɛn bi wɔ hanom a yɛkyi. Ɛnyɛ. Na ne ti a wɔn lɔya no ɔse amanfoɔ so na sika no nom nyinaa akɔhyɛ fɔ no ɔse daabi. Sika no a ɛka dodoɔ no de kɔ wɔn account mu. Ɛna tu foundation no wɔyɛ ti dan foundation no ɛna ɛho hia more. Nti pillars a nkɔmɔ wie foundation no wɔn bɛ mu mama so de esisisi so no ne nyinaa egu hɔ. Tam wɔn hyɛ nhwɛmu ase no ɛna wɔn aka sɛ yɛntwɛn ne nhwɛmu no nwie ansa. Edidi mu ara na abansesa baeɛ no a aban bɛyɛ so wɔastop wɔn. Nti saa nneɛma no nyinaa no egu hɔ anka du baabi anka wɔn wie anaasɛ nka wɔn de pillars no sisi so na nka apagya no bum. Kɛse fam ɛyi no wɔn afɔm biribiara wɔ ha, ha yɛ ha, ha yɛ ha, ha yɛ ha. Nti awie no afei na nka ɛde beams ne ho ahoa no bɛsisi so na nka apagya. Saa nneɛma no nyinaa wɔ hɔ. Sika a ɛkɔ wɔn account no so no ɛno nso so yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Nti nyɛ sɛ ebia wo na hwanhwan mile de nyinaa ahyɛ asase ase yɛrekɔto swimming pool ne yɛka no hwere ne yɛde sere. Ɛnyɛ aboterɛ na ɛnyɛ ahwɛ yie. Yes, because saa nneɛma wei no ɛmmoa yɛn. Now, do you think say the report should be made public? Yes, it should be made public. So that say amanfoɔ bɛkenkan ehu sɛ audit service foɔ at least independently no, this is the report a wɔde aba ayɛ sɛ ɛyɛ ɛɛ ɛɛ kwangyen anaa korongyen. Efi biara nni ho. Efi biara nni ho because they ɔmo nso so no, their integrity is at stake. That so is ɔmo it. Ɔmo de report no ba na sɛ report no issues bi mu a amanfoɔ suspect sɛ ɛnyɛ nokorɛ a, then they also stand to answer one day. But I know say audit service there, they are very first institution of integrity a ɔmo de ɔmo findings, ɔmo yɛ audit na sɛ ɔmo de findings ne ba a, ɛyɛ na edi mu. The only problem I have as an institution ɛne sɛ implementation no, implementation of their findings no, ɛyɛ ana akɔ akɔyɛ Ɛyɛ problematic. Ɛhɛn ɛbuakye bi din. That is the only problem. But when they come out with their auditing and the findings that they bring, yɛ na biribi a ɛpɛpɛ. Do you think say report should be made public? With the audit service now. Yes, adwuma kɛseɛ naa ma international firm a no, nobody can influence them. Nobody, whether Nti ɔmo koraa ba abɛka sɛ biribi ayɛ okay a, then why do we have to waste time? Nti sɛ ɔmo aflag baabi a ɛyɛ mumu na asefoɔ na sɛ sɛ ɛfɛ da a, ne nka sɛ baabi a ɔmo flag yɛ no, mo nyɛ further audit wa, mo nyɛ further investigations wɔ ne mu no. Okay, international foɔ no abakɔ, ɛdeɛ ma local foɔ no a, menka sɛ yɛ manipulate mu o, but it can happen. Obi wɔn n'adwuma sɛ bɔbɔ ne sɛ ɛbɛyɛ esi nti no deɛ ɔbɛka sɛ onye bi ano ɔyɛ. Ɔbɛyɛ. Nti ɛno saa no wusɛ anaasɛ ɛyɛ yi kakra sɛ toma ase, but ɛnyɛ ahwɛ yie na yɛhunu sɛ yɛne Nyame nkurɔfoɔ ne yɛdiili na mmom sɛ Nyame nipa bi ayɛ biribi ɛnyɛ a, yɛnka sɛ nkata so. Daabi, yɛnka sɛ nkata so, na mmom no ɛnyɛ ahwɛ yie na ehu sɛ yɛne mu ne yɛdiili. Report bɛyɛ mmiɛnsa ba na sɛ exonerate wɔn a, meɛmfɔ so ankɔfa ne report bi a ɛbɛ implicate wɔn na ɛtumi ɛde aka asɛm. Ɛba saa na ɛmmoa yɛn. But so why do you think the report should be made public? Oh, ɛsɛ ɛba abɔnten amanfo nyinaa hu because you can do pick and choose. Sɛ ɛfɛ bi, ɛfɛ bi kasa nti saa afa na wɔyɛ na yɛte wɔyɛ na radio station bi ana TV station bi asɔre anɔpɔ no abie, wokɔ page 5 a, report ne se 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 se. Ebia na saa page 5 report se se no, wobɛkɔ page 15 no na I refer to that way no. So the report ka wɔ hanom no, ano yie ni a exonerate obiara. O ti bɔ gyina se a na nsɛntwerɛfoɔ no a wɔn yɛde ama wɔn na wɔn yɛ ho dwuma no, ɛsan sɛ ɔwɔ agenda na ɔpɛ sɛ ogu obi ho fi nti na saa na ɔreka no. Ɛnyɛ ne kwan ɛfa so ɛde sɛbio ɛɛ ɛɛ Pentecost, former Pentecost chairman, Professor Onyina, kwan yɛde no fa so so pa no saa nneɛma wei ho. Afei nhwɛmu ba yɛ hu nso ɔmo nya hu so afei na amanfoɔ bɛka so, papa no deɛ odi ne korɛ, ɛna ɔno deɛ ɔmo kɔ kwan po no, otu kwan kwan ɔmo tu kwan kwan po a pɛdeɛ kwan po no ɔngye sisi, na amanfoɔ bɛka saa nneɛma no nyinaa de fa no ho. Ɛnso ne asopɔ no ahoro naa ebi wɔn fɛ otumi wɔn kɔ tumi de ne bɔtɔm sika koraa tumi ɛkɔ baabi ɔkɔ yi cathedral adwuma abira ɔmo agye hwee, nanso ne ahoro no asopa no because of saa nneɛma wei no. Nti yɛn nso ɛbo ase na maame yɛn mpere ɛho nka sɛ yɛpɛ sɛ equalize nneɛma bi. Ebi a report wei aba, energy report wei aba is damning, nti yɛpɛ sɛ equalize nneɛma bi nti yɛde wei so ba. Daabi, daabi. But do you think say yɛde politics akyekyere a good project that could have benefit this country anaa? Ɛnneɛ paa paa, yɛde akyekyere a good project sɛ nka boa ɔman paa. Ado no o sɛ ɔba aban ka sɛ ɔyɛ biribiara yà na obiara wɔ n'adwene ɛwɔ ho. Amanfo dodoɔ no akyerɛ ɔmo adwene. Ebi mu kyerɛ so beebi esi ne mpo no bi nka ɛyɛ ne nka ɛfa nkɔ outskirt of Accra na ɛfa nkɔ bɛ different place nka develop hɔ so ɛda seɛ. Ebi kɔ fi so ɛsɛ sɛ aban koraa no ɛgya ma akisofo nkora no nkɔ ɔmo ayɛ ɔmo adeɛ, ɛsɛ sɛ aban de ne ho hyɛm ɛde bɛm bi so ɛda seɛ. Okafo amanfo reason bebree nti ɔmo fi sɛ ebi a ɛsɛ sɛ kɛkɔ sɛ de si kɔɔ no. Ebi nso adwene ne sɛ ɛkɔm de yɛn, yɛbrɛ, yɛhu abrabɔ ano ɛna ɛkɔte sika kɔsi saa nneɛma wei. Ebi nso no deɛ no sɛ mekae sɛ sɔfo Dag Heward-Mills ɔresign no, yɛde ka asɛm bi ɔso o sika yɛde hyɛ cathedral mu adan Jubilee House okura yɛsi ne sɛn sika sɛ na yɛde si yɛ. In fact, mete saa asɛm. Was he ignorant anaasɛ he was also it was out of pretense, because he should know better? That is it. Could you know something? Me nim sɛ ɛɛ ɛɛ sɔfo Bishop Dag Heward-Mills ne n'asɔfo no bi mu hɔnom a ɔdodo a wɔyɛ architect a wɔn nim dan si ho nneɛma nneɛma. So if he really want to know cost a Jubilee House de si yɛ a bi a current tama na ɔkasa na nka bɛ cost a nkɔbɔ hu, because tama esi Jubilee House no sɛ 2006, 2007 no, na cement bag baako kora ne nu 3 cedis, na nu 3 cedis o. But assume say 3 cedis mpa a, ɛna the 8,000 bags of cement na esi at that time na and all other things nyɛ equal to say cement ne iron rods nyinaa so the same, around the same price a sɛdɛ sɛ nkaka ahe ne nka ɛbɛbɔ as compared to time a na ɔkasa fa cathedral no ho no, na cement baako yɛ 80 Ghana cedis to 100 Ghana cedis. Nti that time no so na ɔkasa fa that time so na esi Jubilee House na nka cement na yɛ 30 no, time a na yɛsi no na nka nyɛ 30 bi mu, nka 80 ana 100 cedis. Nti ka cost na ɔno ɔbɛ sɛ obusa sɛ ahen kɔ de ko hyɛ mu a yɛsɛ sika wɔ cathedral no ho no, nka ebi nka bɛkɔ so abuso abuso bɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ o. Nti one, that statement was not fair to the board of board members, cathedral board members. He was not fair to them. Two, ne n tɛ nsɛn nka ɔ compare so yɛ sɛ Jubilee House no meyɛ sɛ bitumi afa nipa 1,000 or 2,000 at a go prɛko pɛ sɛ nipa bɛyɛ 2,000 gum ɛntumi nfa. But cathedral yɛ esi yɛkyerɛ a auditorium kɔ bitumi afa nipa 5,000. Yɛyɛ dwumadie bi na ebiebie n'apono nyinaa na bitumi afa nipa bɛ 15,000. Nti ɛno kyerɛ wo sɛ saa project mmienu no ne foundation no ɛnyɛ pɛ. Sɛ yɛyɛ Jubilee House deɛ no 6 inches a, ɛsɛ ebitumi awie bɛ 18 inches, yɛbɛbɔ ho bɛyɛ mmiɛnsa sɛ da seɛ. Yɛde 10 bags of cement yɛ Jubilee House deɛ no a, ɛsɛ yɛde bɛyɛ 30 bags of cement ɛna yɛ cathedral ne deɛ no. Ɛna sɛ bɛhyɛ mu no, wei yɛ ne thickness no, wei yɛ ɛyɛ a one a ɛsɛ wei deɛ no ɛyɛ three because of deɛ ɛyɛ kind of building yɛ pɛ. Ebi mu nso so no Yɛhunu, yɛsa so hu sɛ ɛɛ life span, Jubilee House wɔ hɔ yi, akyɛ 50 years a yɛbɛka sɛ o yɛbɛyɛ renovation. So ɔte aseɛ? Wei nso so deɛ, yɛtete bi ama ma nso o, ɔda wei aduru ɛyi ɛdi 300 years, ɛdu 500 years. Saa bɛn megye di sɛ yɛhwɛ ama yɛ deɛ no. Yɛkɔ study other country deɛ sɛ de ɔmo ayɛ ɔmo deɛ no, ɛna yɛyɛ sɛ de bi ba ha. Nti dan a wɔyɛ afi so betumi atwam bɛyɛ 200 years, 300 years deɛ, wofa bɛ compare deɛ 50 years time ana 30 years time, wobɛka sɛ sɛ asɔfo bi te sɛ Roger mo ne n'asefoɔ no, ɔmo say it doesn't really make sense to put up a cathedral ɛhɛn wɔ ɔman yi mu. Na ɔkyerɛ n'adwen na ɛkɔ deɛ na ɛsa ɛna ɛsa so ha adwen sɛ wobɛnya asɔfoɔ bi mu a ɔkasa tia ɛna ne kɔm de nipa sika, nipa amanfo ho brɛ na wokɔ sika kɔsi cathedral. But afe ne bɛkɔ awie no, na ɔbɔ afɔdeɛ in aid of church building, ɔbɔ afɔdeɛ gye sika kɔsi asɔɔdan. Saa. O ti bɔ ɔmo nso na ɔmo tu kwan kɔ Israel na asɔfoɔ no a ɔmo kɔ kɔtue sika kɔhwɛ asɔɔdan. Ɛɛ, ɛkɔ sɛ nsuo nyinaa. Ɛkɔ sɛ nsuo nyinaa de ba. Sɛ amanfoɔ mbɛgye nnom na That ɔmo is nya it. ayaresa. That is it. Eti ɛ kyɛ sɛ saa nsɛm a amanfoɔ ka fa ho no, bɛka sɛ egyina beebi a nipa no gyina. Yes, ɛne message ɔpɛ sɛ ɔsend across, ɛne deɛ ɔpɛ sɛ ɔgu ne ho fi na ɛma ɔmo kasa saa. But to be honest with me, I wasn't happy about asɔfoɔ no. Me mɛka sɛ asɔfoɔ no mu nyinaa no, ɔmo gu Nyame anim ase. Yes, because biribiara, anytime bi a ɛyɛ biribi ahyɛ akɔpɔ de emunyam biara no, ɛsɔfa sɛ setbacks and it start from within. From within, okay. Yes, ɛnyɛ mɔmɔ sɛ na yɛ asɔfoɔ bi no na ɔmo yɛ sɛ deɛ ɛsɛ ba no, yɛ man mante sɛ kremoni panyin bi akɔgyina bi akasa ntia cathedral. Mante na ɔka kyerɛ sɛ ɔmkɔ kyerɛ chief man kura mpo no, otu no bɔtɔm ɛmu mu sika sɛ ɔmɔfo nso ɔnim fa so ɛwɔ saa no, ɔnim nhyira ɛwɔ saa nneɛma no mu. Na nso Kristofoɔ no a nka yɛwie a, bi mu kɔ akɔgye hɔ ɛde akɔ akɔyɛ programs akɛseɛ, ebi kɔ akɔgye ɛde program de din kɛseɛ ato so no, ɔmo na ɛkasa tia. Ɛso ka esie wei sisi a nkɔkɔyɛ mega program wɔ hɔ. You understand my point? Yeah. Aha, nti ya na dwuma bi a de nneɛma di agorɔ egu ne ho fi dodo yɛyɛ sɛ ya ɛna mo politicians no so enya yɛn, because ɔsɔfo no nam hɔ no a, sɛbi o, ɔyɛ Nyame adum, ɔyɛ n'adwuma kakrakra no, ɔpene egu ne ho fi. Ɛna ɔmo adɔ ɔmo ho aba ti dɛ na ɔbɛyɛ, ɔmo adɔ ɔmo ho aba ti dɛ na ɔbɛyɛ. Nti to be honest with you, nsɛm a Bishop like Amos mu ɛkeka fa ade ho no, m'ani angye. Nipa a afa nsɛ mɛ ofiri mu no, m'ani gye no kakra. Nyɛ sɛ bi a ofiri mu no m'ani angye sɛ ofiri mu, na emom no mente sɛ ɔma comment biara about it. Bishop Mensa, ɛfɛn sɛn, Pastor Mensa. Pastor Mensa Otabil ɛne ɛfɛn sɛn, ɛɛ ɛɛ ɛfɛn sɛn, Eastwood Anaba, maa n sɛ ɔkɔgya beebiara ka. Sɛ ɛmɛ sɛ ɔtɛbi na ayɛ sɛ na amanfoɔ ɛɛ asɛ ɔmo ano ɛɛtwɛn sɛ ɔmo de ne ho. Sɛ ɔkɔ bɔ ahyɛ sɛ na ofiri mu, nti ɔno no na nyɛ, yes, na nyɛ sɛ mo de reasons wey bi nti na ɔde firi mu. Yes. He just wanted his name to rest. That is it. Na nyɛ sɛ ɔde reasons wey bi na ɔde firi mu, nti ɛno no sei no, mehunu so ɛnyɛ big issue te sɛ others na efiri mu no. So that sɛ kɔ meka sɛ sɔfo Duncan ne Eastwood Anaba de ka de krataa baa sɛ yɛma ɛfɛn sɛn, internal audit for ɛmɛhwehwɛ mu, ɛfɛn sɛ independent private audit firm ɛhwehwɛ mu na sɛdeɛ amanfo ka ho asɛm no. Sɛ Deloitte mo ne Yes, later. KPMG no. Good, later na ɔmo de krataa baa sɛ ɔmo sɛ yɛnhwɛ mu, yɛnhwɛ mu, nti ɔmo afiri mu. Ɔmo firi mu a, ɔmo de krataa baa sɛ ɔmo afiri mu na Doctor Joyce. Joyce Ayi soso de krataa baa sɛ ɛyɛ nwanwa sɛ ɔmo reason ɔmo de firi mu no nie, because currently ɔyɛ kasa yi no, saa audit na ɔmo request for ɛɛkɔ It's so. ongoing. That means sɛ ɛnyɛ ɛno nti na ɔmo firi mu. Ɔmo firi mu. But ɛno na ɔmo de twɛ, but ɛnyɛ ɛno nti na ɔmo firi mu, because that thing ɛɛkɔ so a de nti na Asɛ ɛkɔ the so way na na ɔfiri de mu. na take political trend nti na ɔmo That is nyinaa no it. de asɛ de ɔmo akomotuo bi o, I don't know. Ɛbi Nyame adwuma de saa na ti o. That was the time ɛsɛ nka ɔmo gyina na mo hyɛ Nyame animuonyam no, wodwane afiri mu because ofi sɛ yɛbobɔ odin aka nsɛm bi a yɛka kyerɛ bi mu, nti wotwi ho afiri mu. Wona wofata animuonyam, wona wofata nsɛm pɛ ɛka fa ho. So that's it. Ɛba sɛ wogu Nyame anim, that's as a Christian, that's how ɛba sɛ wogu Nyame anim ase wɔ hɔ. Ɛna two, yɛtetee sɛ tam a Reverend Asante Ntwi firi mu no, na nka papa power play bi, ebi mu pɛ sɛ nka chairman no nkɔ ɛne de na ebi mu sɛ kɛka ɔso no. bi mpɛ sɛ na ɔsɛ ɛmfa chairman ɛno ɛmfa ma no, and there were some other two or so people a na ɔmo so ɔmo fi sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo na ɔmo kyɛ adeɛ, nti yɛmfa ma ɔmo no, na kyerɛ sɛ they also think say then they will go against Dɛbi dɛbi the dɛbi, you can't do project. that. Hwɛ, you see, meka asɛm kyerɛw, yɛn nyinaa yɛ Kristofoɔ. Wotwi mu tan wokɔ efie bi mu, asɔre biara no, wobɛnya ne nhyɛ aseɛ no sɛ ne root kakra firi Roman mu. That is it. Yes, wobɛnya yi kakra firi ɛyɛ fɛn sɛ ɛyɛ Anglican mu. Wobɛnya Presby, wobɛnya Methodist, wobɛnya Pentecostal, wobɛnya saa nneɛma no nyinaa. Na ɛna ayɛ sɛ Pentecostal, ɛyɛ fɛn sɛ ɛɛ charismatic foɔ no, abɛɛfoɔ no, wɔn yɛ ogya so ogya so no. Wɔn ba a, wɔn bɛ sɛ wɔn ka tetefoɔ no hyɛ. Mo sɛ mo so no makora kuroma mu ama nyamesoma yɛ akɔ na mo abɛgye mo abɛjoin ne. Wobɛkɔ na obi a convert wo no, ɔyɛ saa Methodist, Pentecost, Roman foɔ no bi na convert wo na through that na wosuo Nyame bi wɔ ni na wo so ato asɔre a wɔyɛ. Nti idu berɛ bi sɛ yɛ a, mo a monyɛ mo ho sɛ monim de sen wɔn. Ɛne na ɛba critical yɛ didi cathedralfoɔ atɛm a mo no mo dwane yɛ a, ɛka a tetefoɔ no anim wɔn no, wɔn gyinaeɛ a nnɛ yi no Nyame ahyɛ mo animuonyam no. So that say wɔn anim wɔn wei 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 keke ɔkasa hei, ɛno wɔn wɔ nfa wɔn na wɔn dwane fi maako maako no. Yes, ama nnɛ ɛka a tetefoɔ no wɔn nim sɛdeɛ esi ade wɔn gyina mu a ebiri saa mmiri no. Nti ɛmi gyi di sɛ ɛyɛ sɛ wɔn de report no bɛto dwa na obiara bɛhu akenkan ɛtumi hu. Na emu mu no, me deɛ mi nam nim sɛ ɔbɛka yɛn sɛ mo mu no na instruction bi wɔ hɔ. Nkyekyɛm ɛnka sɛ o ɛna report no, a portion bi ɛka sɛ esimesi sei ne ho aka dwom, wɔdi sika anaasɛ wɔ misappropriate funds. I don't think say that will help. Oh, that will fa report no sɛ wɔn mpo sɛ nyɛ secret o. Ɛnyɛ secret. Na mi wo, it shouldn't be a secret audit. Mi wo report mi nsa aba na akɛlɛ wɔn because akɛlɛ wɔn because sika ebi di ɛbɛka wɔn nsa. Mo deɛ no ɛbɛka ɛsɛ na ɛbɛka wɔn nsa. Ne mo hwɛ no, mo amanfo sɛ eh sorry, ɛsɛ ne mo no ɛyɛ, let's say, 10,000. Bɛyɛ mu 2,000 na ɛbɛka wɔn nsa. Ti how do you blame them for that? For that. O ti but because ɛyɛ further investigation a, ɛkwan bɛyɛ na ɛfa so ankɔ anaasɛ obi na ɛde nam foforɔ bi maa yɛ ana, that's where wobɛhwɛ no. Ɛho sɛ sitie no, that's where wobɛhwɛ. Sika na mbɛka wɔn nsa kwan no ɛwɔ operators no hɔ. Operators a wɔsɛ wɔn gye saa sika. Wɔn gye saa sika. So why do you then blame the committee for that? Board no for that. Nti mi de gidi yɛ sɛ wɔn mma biribi a wɔn nyɛ fine na wɔn nkae sɛ wɔn ne asɔfo na edi ni. Yes, wɔn ne asɔfo na edi. Ntumi fɔ wɔn ani ntwitwi fam sa. Abira, especially abira ɔnyɛ hwee dabi, wɔn nyɛ hwɛ ne yie. Oh, okay, yo, nti sɛ saa na dɛm na ɔte dza no no aberanteɛ aketesia te masɛm a mmereka yi na Kosa TV yɛn multimedia, Kosa TV Multimedia Production, yɛ wɔ nsɛmpa bi yɛdze mɔ ɔsɛ: do you dream of becoming a professional broadcaster, news reporter, presenter, camera operator or video editor? Then this opportunity is for you. Kosa TV Multimedia Production presents a 6-week intensive radio and TV training program designed to equip you with practical media skills for today's competitive industry. Participants will be trained in news gathering, news reporting, radio and TV presentation, camera handling, video and audio editing, news writing, voice training and diction, interview techniques, digital journalism, media ethics, media law. Nti upon successful completion, trainees will have the opportunity to undertake internship with Coastal TV. Aha, nti sɛ ewie training a, yɛbɛma akɔnya ma aba Coastal TV fie ha na abɛyɛ wo internship, anaa dɛ yɛn partner media houses across the country, sɛ pɛ ne Kumase, Nkran, Kasoa, Mankesim, Fosu, Komenda, Takoradi ne nyinaa no, beebi a wankasa pɛ dɛ yɛwɔ internship bia no, yɛbɛyɛ arrangement wɔ hɔ na akɔ na akɔ yɛwɔ internship training no wɔ hɔ. Nti bɔ mmɔden na nto anamɔn bra ɔyɛ Kosa TV wɔ pe yɛwɔ Pedu, Cape Coast Pedu, Morocco. Ɛba hɔ a ebohu Kosa TV ɛyɛ efie hɔ na aba na ebebisa further informations na agye form no, anaasɔ ebotu afrɛ mpanyinfo wɔ ɔyɛ dɛm ahomatorofo do 0246731371, 0246731371. Kosa TV Multimedia Production, training the next generation of media professionals. Program no yɛbɛhyɛ ase on the 8th of September. Nyɔ bosom yɛ ɔdan yɛn nyim yaa nyɔ 8 September na yɛbɛhyɛ ɔyɛ training no ase. Nti mɔmɔdze na fiti nnɛ yi a kɔ dɛm aber no ne tɔ anama bra na bɛgye form no bi anaa frɛ dɛm ahomatorofo no a ɛdze ato gua no, 0246731371, na mpanyinfo wɔn twe nkɔmɔ. O nana, yɛba abɛsɔre, nti issues a yɛ discuss nyinaa, bɔne tɔfa na yɛnsɔre. Sɛdeɛ yɛde kan aka wɔ hanom no, yɛbɛsrɛ sɛ aban saa energy wei no, ɔhwɛ mu ɛbɛyɛ yie. Ɔmfa nansifo no nhwɛ na amanfoɔ ho nsane. Yes, because ɔmo a ɔmo yɛde yɛn nsa tete ɔmo so no, ebi mu aba abɛyi strong letter abɛka sɛ ɔmo hu nipa no mpo da. Ɛkyɛ sɛ if it is true a, na yɛ sɛ there is more in it than we are hearing. Nti yɛhwehwɛ mu yie. Yeah, nso obi na ɔkɔ gyina nkɔmɔ na nkɔ anan mu. Ɛgye sika na ɛgye sika na sɛ ɔno nkɔfɔ no kyaate yɛ a, sika bi si ne so a, anaa mede kɔma no a, wamfa nkɔma no anaa. Ɛsɛ ɔno hwehwɛ mu yie. Ebi mu nso so no, ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ court nsɛnsɛm no, yɛsɛ Chief Justice fa ne kyɛw, ɔnya abɔkyerɛ na mo nyɛ nneɛma bi a ɛbɛma bi mo nya tirimupɔ bi, tirimuka bi sɛ yɛbu atɛnkyi anaasɛ yɛbɛsɛ sisi hɔ sɛ pɛ sɛ de mmara yɛtiatia mmara so. Daabi, ɔma biribi ankɔ biribi deɛ deɛ da kɔka sɛ vacation court ni sɛ court a biribi si a ɛnum yɛn hia sɛ court bɛtena ase no, ɔyɛ saa yɛyi wɔn sɛ wɔn hwɛ akyiri no mu nyɛ asɛm a yɛdi ne dada na ɛsi kyenkyene ato ase di adam. Asɛm no so yɛ criminal case a nipa na ɔda ɔyɛ wei no sɛ ɛbɔ no pɛ no, nti ɛyɛ ne ntɛm so ahoɔhɛre so ɛba saa paa na ntwa yie. Ebi wɔn national cathedral issues no, yɛn ka ho sɛ yɛne asɔfoɔ ɛna yɛne ɔmo ɛredi ni nhwehwɛ mmiɛnsa aba na obi ahosuo a mɛnfoɔ so ankɔhwehwɛ biribi sɛ yɛpɛ sɛ nyɛ biribi fa nkɔ ɛka bi fa nkyɛnkyɛn nyɛ biribi nfa ho na yɛn ho nsan sɛ deɛ ɛka ne yɛ nokorɛ. Daabi, wobɛyɛ saa, by the consequence no, you regret it. Ɛne yɛ baako two. Ebi mu nso so no, yɛne a yɛde bia ne yɛkasa tia nanananananananane apamokyɛw sɛdeɛ ne wotu kwan kɔ Dubai a, wokɔ na sɛ ɔmo mosque no yɛgya ahen koraa, wobɛtua na wakɔ akɔhwɛ na akɔhyɛ gyare bi akɔtena pɔnkɔ so na yɛtwatwa de bɛto Facebook na ɔmo nyɛ sika no. Saa na cathedral no nso so esi wie a ɛbɛyɛ. Nti nya nya nteaseɛ na ehunu sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛde sika bɛbrɛ ɔman no. Èmi sɛ ɔman no ɛhyɛ da committee no ho sɛ ɔde asase bɛma na ɔde sika so aka ho. Saa sika no na ɔmo tua no ne mu aka yɛn Christians yɛn nso yɛ deɛ a yɛde bɛyɛ wei. Ne mmom sɛdeɛ nsɛnsɛn baa ho no, ɛka no ma bebree hyɛ mi tie mo lɔya no so na nkurɔfoɔ bi kɔ apɔm so nsɔn bɔgye sɛ 200 ɛsɛ two asɛ 300, two asɛ $3 million na kɔ mo fa nhyɛm a ɔmo kyɛw ano koraa fo plane ekoduru hɔ. Ɔkɔɛ na ɔmo hwɛ internet sɛnsɛnsɛm aba abɛyɛ a yɛka ka ho na wie de sika na cathedral sika sɛ yɛkeka nsa huhu fa ho no, na nkurɔfoɔ no twentwɛn ɔmo na ɔmo ayɛ so kakra kɔɔ sɛ ɔmo nte asɛ sɛ yɛde abɛtoɔ sɛ ɔmo di sika, ɔmo ayɛ sɛ ɔmo ayɛ sɛ ɔmo ayɛ sɛ ɔmo hu ne kuro wɔ mu na ɛsɛ chairman no saa aba nsapan kasa yɛka fa ho no, yɛgu adeɛ no ho fi sɛdeɛ former ɛyi minister for local government kan no and chieftaincy kan no and religious way no, ɔse ɛka yɛ ade pa, nanso yɛgu ho fiaa ma wopɛ sɛ ɔtoa so mpo a, nyɛ akɔ no bio. Yɛgu ho fiaa, yɛde ano egu ho fiaa na wopɛ sɛ ɔtoa so a, nyɛ akɔ no bio. Yɛnwene saa nneɛma no ho na yɛyɛ careful. Sana ade na akɔ yɛ. Okay, nti nam aha na Nyankopɔn bɛma yɛn kwan ma yɛdze dwumadzi nyinaa ɛdze esi. Nyame boa a, ɔyɛ ɛdwo da yɛbɛsan nso yɛhyia wɔ kasa current affairs dwumadzi do na yɛdze nsɛm foforɔ yɛtum ɛdze aba. On this note, yɛbɛka kyerɛ wo dɛ wo weekend yi ɔnyɛ soronko. Nyankopɔn ɔntɔ nsu pa mfa ngu do. Take a good rest and then empower yourself for the upcoming week's events, na Nyankopɔn nso ɔmboa wo na yɛ adwumadzen fa boa ɔman Ghana na ɔman Ghana ntu mpon. Sɛ ɛkɔ wo nkotodwom na sɛ ɛrebɔ mpaeɛ a, ɛyɛ kae am nso na ma abadwafo na ɔnye Kosa TV abusuakuo no nyinaa, na Nyankopɔn ɔnyɛ yɛn adom so that we will always bring you the best information that you deserve to know. Ɛda ho ase. Nyankopɔn ntiw n'anim fa nkyɛn wo nyina yɛakra ho.